All away, away now. No one can love me like you are mysterious. Come on. Have me a table Before my enemies. Even in my weakness, you've been merciful to me. Merciful to me. All away, away now. Yes, indeed. You prepared me a table before my enemies. I never knew you could do that for me. It's a beautiful brand new Friday morning live on your family favorite radio station, Ahenkan 93.3. A brother said we do for God and country. We are back on your radio. And of course, we are here to do what we know how to do best. Transmitting live from our national studios here. Ekuya Frakoma, precisely Achim Abo Wabo. You can call it a freaky funky Friday. Others also can call it a terrific Friday morning. Today happens to be the 17th day of November 2023. Bojaye for the week. We're bringing you the Friday edition of your most authoritative social, political, and current affairs breakfast conversation. Easton's official biggest, most syndicated breakfast conversation is about. You can tell a friend to tune in. I enjoy Friday edition. For and on behalf of the production team in town, top notch. D. Ainkain Kwame Yaboa being the executive producer for the show. Adwuma-Adwuma Kofi Mensa Kobike Billy Man. Privilege to speak on their behalf. Meeting or Boba Ofuri Amanfo. I don't pray you a day Yanko say Sawashe and so a boy and crown home. Yakoda say for na madumni mobulu hu so amana pay yakenkan akanya ka tiase fo ho dia ben biom na urade nyam fama yen oni yen de ni yi ankasa ya sha finishing kakran from January through to ene November aka days ni kakra bi. Then we say a goodbye to the month of November. Na fe Onyankopon ao shine peacefully into the last month for the year 2023. We still believe and trust in God. Say onu Onyankopon we free and niema papa si we yemu from January through to where we are now. We sincerely believe say Sanyankopon or the ebekwa awie papa na eyire so kire so sedanyara onwu yen animu ase obehwe yen so obekan yen ho or the dance die be ma yen ewe Yesu Kristo dinemo. Amen. Time check, Psalm 51 minutes down, 6 a.m. Before my enemies, even in my way. Ewie mobre sinibisia kone demo no. Wada roma me enfama na fe yen to aso. Aropo also men kancho say adia ewiem ebete on ewiem bete nemum e free ahemachinim ho no mo ba no ano na kusukuku asi yakase kusukuku asi abun say ebo no ne ye ka ho asem
eba ne saa na omo ewo nkokọ mmepo so omo ewo aburi mmepo so ene na asefo no womo de ene na aye critical eni ta no pe oseme nka nkyero say ade a ebo no ano odin ewo meaye ahodo bi eni titiriw ene meaye a kwaye ena mmepo ahodo ewo no eni ti yenuanom drivers fo no ya na my steady why munye steady emfa my se ne be ya mo betumi ahunu kwam na matwika ne dia kudura sumdwem na emu kire se e free anopa ya de kokusi anwum ye awia bremu no o kire se ewiem beti awia ne bebo ewiem beti awia ne bebo ewiem beti awia ne bebo saa de akwa kopem anwumre eni ya na wa hye ne nso ede amayen emiaye ahodo bi nso de wo kire se nso no be munum na kakra ento but ebe munum na kakra aya na eno so wetimi ahye ne nso ede amame ewiem obransem se na besi akọ ne demu no na wada roma ye de ama wa na pay o kire se ya de a ebo no asisisi wo miaye ahodo bebre no a eni ntia wo se driver fo no mo mani da ho afi ye kọ yanim e free nondu premtobre ho kro no so o kire se wia ne unity atiasim na wanante mu abo pa ma ne ho aba no obeye saa de akwa kopim anwumre eni ya na wahye ne nso ede amame ewiem obransem se ne besi akọ ne demu no eno na busua wada roma from the Ghana Meteorological Agency. What my trying to see him or dear bar, yes, so you did one bono, at the amount. A fair na feeding not to Hanamon, so I am watching. I'm Wakwaba. Ghana Adisiye, a proper of a amount for Emma Hansen at the bar and 93.3 FM. He has done it for me. To make you good, the Jehovah. To make you good, to make you good. He has done it for me. Is that your testimony? Listen. Even before I prayed, Jehovah Nisi answered me. To make you good, He has done it for me. Taking away my fears and giving me peace of mind. So that you could, He has done it for me. See the way He answered me. So that you could, so that you could, so that you could, He has done it for me. See the way He lifted me. So that you could, so that you could, so that you could. Yeah, the seminal Edibeba every and Nemom Ansani Baba Sunday Assembly Abbey and a patch baby. I will be one on a fast da meura de. Can be beached no catch and semi yanko pon me dawase. Say import near me mania to so, every new so be ya mammy, Unyanye ye cranoa, me dawase. Sansa me koda se owufo onama dom ena muburu eso ama no pay wenyane me nso aka atiasefo ho na ti ha anije sem ewumu ni se wenyane me anka atiasefo ho saa keke o unyane me de me ka atiasefo a ahoden ewo mumu anope ahoden wo ho uni sika kra no avim de se wonni nia wo bedi mpokura no avim de onu onyankopon a wama de pa atewo ene na ahoden wo ho no se nyankopon no wunwie ye ene nti onwunu nwo no ubedidi emu abamumu fa sedama ni din fa yeye ma ni din peja ni din manipa atwa ahia monte no so ho nyina mo mo hunu sampa o nyankopon bi a wo do ho ato ne so a ono na you delight in Him, you believe and you trust in Him, and you know se emu ye den se ne kra no a se nyankopon we obem wedidi ene ntim fere so be bi wa no aka kire onu nyankopon ne se woda na se emfere me dofo me se den emfere delight in the Lord and He will grant you all your heart desires. Fa hoton so enkojeje bansere ne ne ma bia amfa ugidi nhim are fa wo ho to onyankopon ne so nya gidie woni mu se eye se nyankopon we na eyire so kire so se den yara ongumani mu ase se nyame ne na no pai ubie wa no na waka kire ne se papa
me da se wa bo me ni mabusunya santen ni nyina ho ban wa ma na pay ahoden wo ho ano pay ko he abusunya bi twa gyaadwo abusunya bi e de onsa shomanum a wo mo ka adentia sansa de ya bia eden ato won se anto wo no na no nkyere se oye superhuman ana oye sononku bi on da bi eyadom me se den eyadom adentia don't joke with that grace, don't take chances, you know. Adomo no oye woni muntia adentia dana se ka chere se rade me da se obambo a wode abo me ni mabusua afi ye gya ye nkra ye nipadua ya brabo ya kwani abadie nyina ye gya hye we urade nsa ene efiada he eni gesemu ewomu ni se ena no dwoda no ye gya ya brabo ne hye ne nsa no onwemfu nyankopon no onwen yen ye man kwan ma ne beye efie no so twiasebo abrabo ni mu twiasebo no entu ka se ya anto yare amfa mframa mu na awotwe entu ka se wani awuduro na awotwe entu ka se wantie nyenya nkyere tumindie mpanindie ni nkabere kyere entu ka se wantie omo so you did but you are still alive, hale and hearty. You think it is by your might, your power, because you are so beautiful, because you are so handsome, you think you are so intelligent, that is why you are still alive. No, eyadom grace ena etito so ena amada so tiase aninti ya no pay me pacho koso afa brabone ne aka nyina hye ne nsa chance wo sese ye man kwan no oba beye efie no so twiase bo a onipa biara ni ho no mo a born of a woman a obetimi asori agina say me oboba I will bring him down oboa me so oboa ontimi se nyankopon ma ho kwan a ena no na ye hwede eboro nsam kire odi ahyemfire okotie no aba okotie ni aba ne nyankopon hwe na ni na say krache dia na okotie no aba okotie no aba yi ena se me die me ni dwumadi na me na mo a me pe obi no masɛ no tia hai ena nyankopon ne kan say na wo de wudwuma wudia no say okotie no aba okotie no aba upe obi asɛ no o se ai na ono na ekwa kofa woni ni di nkomo no eni nyankopon kwa kofa ne ba Job ho nkomo dia ba say ana wo de wani amonita Job o se Job ndi eja no enya wadom eda ne suntia de ma me kwan tiew me pese wo tie ase se onyame ama ho kwan a obie ni wono mo obetumi akun se onyankopon ama ho kwan a onipa bie ni ho bosum bie ni ho baye bie ni ho onyankopon no ankasa ena okofa Job ho nkomode ba se ana wahunu Job obronsam na ni kura ni ho but onyankopon drew his attention to Job, and it clearly depicts that unless God grants them the opportunity to go ahead with whatever they think they have, omuntimi ndi fa ho hye nyankopon nsa say nyankopon we ne me se fa ho hye ne nsa fa ho hye nyankopon a wono na oma bayi bi ho kwan a nea wo ye entimi nye yi e wa brabom oma bosom bi ho kwan a nea bosom ne ye entimi mbam e wa brabom na emum se wo ma ho kwan a na wonim se wobetimi agina no so wo ma ho kwan a na wonim se yare na eba no wobefiri mafi so wo ma ho kwan a na wonim se sa ohaw ne amane na eba no you be able to outweigh it, you be able to stand and outweigh it, defeat it before you will be able to allow that to come to you. This is the God I am talking about. The God I am asking you to delight in him. Owenyame a woso pa. Enti na no David hunu small sombo. Enti asem anu wo kan say Onyankopon ma hunu se ne wutumi esifa. Osena misa free bra misua ne bra ma benyi aduru ba bia maduru yi mi hunu otene ni a ode ho ato so na one nasefo esresrade ani ntimi wura mesrewo kire me na aka e wasase so na manyanyansa akoma. So teach us to number our days that we may apply our hearts unto wisdom. Na ye take decision ya hunu say ye nyai me ni hunu say we have a source
that is the ultimate source. Without that source, man cannot do anything. It is a mire ye fi me ho na me sha se de niema eye worldly things eno kra no eye out of you. And I would demand me sha se se me de me wire ko hyem. Me sha se se me te wa hoden no kese ye no so aba fom. Na makasa tumi nso makasa ma nipa hunu se me nso so me yobi me a Erade hunu me mobo na twema dwen si so se me ye okwantuni nti nanu asem o kan ne se so teach us to number our days that we may apply wisdom. Afei so ati ase what in common ase ena ne de ba wiye ye sere nyankopon se ade biara e ba be representing nyame e wo abrabom na be ma wura afiri no na afei wasa ase akasa tumi nso na ede wakwa amanem na ede wakwa wo early grave ye bompa ye sere wura de so ohunu ye mobo na ontwe ye mfiri ni nyina ho anamontu bia ye beto no emfa anionyam emfa mere wonu nyankopon. He should teach us to number our days that we may apply our heart unto wisdom to make right and meaningful decisions. Oframe obowo ba ofori amanfo anopayin so aha ene yede asem no ede esi e wo gidie ene ahotoso e wo nyankopon mu said your kan ye wona sem mu no se na sem bi eni wono mu e bakwa asem ne ba e wo botaye a eyenti enen so ye wo gidie se sa botaye no ebesi e wo nipa bi abrabom na ede mfa so pa ede abreye nyina Erade nkan ye ho na ye decisions bia ye beteki no emfa nuonyam mfa mre no omma yen mfa ye tumi enye bribi na ede yen akọ oseye mu. Erade nkan ye ho na ontene ne mu nkire yen na awotwi ene na awotwe awie yi ewo Yesu din mu. Amen. Sports up next omu wi a ye besan ba ne ya beto aso e ma remfi dwumadi no din de maache ewo Ahenkan 93.3 FM. Sports, it take you over. This is the moment we're waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Sports. Jagum. Nano penso adeshimamba Ghana mamba yemamu nyina kwa basunku embra Ahenkan 93.3 so yatenase agudie mu nsem na yedi Asia wi nsem no ne akan su kakra ne enkan su kra da ne abobode nyina no a yedini nyina Asia ene anopai midin ade Yoshua Kobena Jenem Yosef Ajiri obetin nkan me fasida Emma Jubilee Hospital omaso asen omkukuro de esi agongoma dwumadie no dan nyina no ye de bro na Jubilee Hospital se o yade no pay wasoro nyoma enkoye o body ni mu wa file say yes yade na me yare de abepie mu o makache na fi omo emboa na yare wani nyina no omo entuase emfa emma outpatient service no ho sans na inpatient service no enso eye adwuma enya sem kotoa afi laboratory no so aba ebia lab na pese o ya nyare bepiem o Jubilee Hospital da ye boa o sa ekwan eso pharmacy enso ho edu na ya twura ma se koto na afi nom fasa ho yare a ye pharmacy kese a edu a wo pato bia no bunya bi enso ato o Jubilee Hospital ye pharmacy no afi antenatal care no enso aba ede ama ema no mafo afuru no ebia unyo ha bi ede fanyi sen ho afa bidan Jubilee Hospital na afi yenhwe enso sa ho na no ntempa so emfa ema postnatal care no ho ede ma ema na ma wo wi nkura ne nyimu no enkoye beje nkyerɛkyerɛ na oba no onyi engineer brane afi theater no enso aba ebia ne operation ese surgery bi na pese o ya afa bedan ye na afi yenya ne kama enso ema maternity nso de eye bi ewo Jubilee Hospital afi ultrasound ane electrocardiogram machine enso aba we ni scan biabi betwa ne kama edi ama wo ha bia enso embe chintima amafo afro mo amwo junso myare munum so a monya prostate mo foma sembe dan ye
na afi ntwa scan bi emamo na musu na yarewa no enso esi afa aye afi kanso hono bibi chire wadwen so yare bi achu usuro fere so bodi nkomo ede achire unua wo de bedan Jubilee Hospital e kanso nitina be hwe na afi yaka ama na echire eni fie enso aye din wani ina ohwa dia unhu ade ne benwa unhu e we chire unhu mesra se wanhwe entu asentema o chena bi no ha kese pana ba so so no ntino ye clinic and fili ashe mu no funi ya be nyina be danye na afi ye hwe entu ase emfa ema dental clinic na enso aba mo akaka age mo siabo so mo simple se mutu mo nso ampese mo hye mo se no ni nyina no me pie me o dental clinic na fe yemboa mo afi pese osen o person man ba ye white ni nyina no dental clinic betimi aboa na fe osen ya ne kama enso edi amao fe no pa bia no ncheche ekoso edi ma diabetes na fe hypertension for internal no pay san ncheche no ebekoso ne ekoso fiade we ni fiade bia na san ncheche no enso ekoso canteen wo ho njiso wo fie wo adwumam na pedena pomdiwom enso atwadia BPM or Jubilee Hospital ye canteen na medena pomdiwom na todi afi insurance nso de eye adwuma ewo eye Jubilee Hospital wo hwe achi akwan a odan babo road ya so amantra bridge nso ehonum ene wo 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 na oni Jubilee Hospital enso edi enkomoe na bibia akokama edi amount admission St Andrews Senior High ebina pum ato edi amamwa macho ABC na results abano wose ayade a bepio makache na from start enchire wade na ene final exams do a obetro atwa no one time a onsanso enkochiro bio anu ntini bebia wo bia no ose body facilities no eye adwuma bebia wo be ba abanya papa ada adwen sua de ye ama exams de no do a onso obetro atwa ebia won so pese otoaso SHS2 anase 3 a classes na enso eguso a ekoso general arts ye business home economics afi agric science general science ni visual art nyina no ye St Andrews Senior High ye asinfosu ye ne Rich FM na ewo biakro number 0244 696911 0244 696911 and 020 789104 020 789104 na oni St Andrews Senior High enso edi enkomo enam se yakache oba ye chira de ma one time what was nothing etwantino ye see we are always in the lead. First Trust Enterprise enso asoasen First Trust ama yenjumemu enso aide oma ebusuafo eni akafie enotini wo fie na pediko de ni da hono ma bebo adwuma edi amamre santen dia kopiem of First Trust Enterprise akache multi TV ebi ho DSTV ebi aba Star Times Canal Plus na fe AG Plus combo ni nyina enso ebi aba yeton edi amatofo yakache pe na oba na ese ubenya satellite esanso terrestrial decoders eni eda hono ma enya de kotoa ebi also die no TV ena pesa oto a Hisense Asano LG ene Samsung na no ebi First Source Enterprise TV one mount ebi aba Samsung decoder stands and so no yeton bi home remote control ebi TV ni decoder de nyina no bebrina enso abepimo adwuma bi na ubie office hospital school bi na ubia nkwankwan wo fie na pesa di AC enso eboma First Source say or the AC no hospital bia bi aba obabonye bi no ato na bibia nso akoye ede ama ye ton the amount na zafan be asan be fixe ede amawa oha bia enso embachi ebia obreda nemum asai fort aba ho pese sese fort ne mawa onsanso emfesi fort ne biodia wo de bedan First Trust Enterprise ye pinye abesese fort ne ede amount ama achire nso ayedin ye ne ochumesi sport na na palace na ebo enhwanim ye san ebe shell filling station no ewo achimodan 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 785 na one First Trust Enterprise enso edi enkomo Ramen Barbering Saloon enso asoyasen etre haircut na style bia bi oba ye twa ne kama enso edi amawa woni ebeje ho pan ti so ye ba bema kola pani na pese youth na bibia ko find more there eno any Ramen Barbering Saloon wo hwe achi akwan ewa achim dan any Roman Junction ye Roman Junction nem sentims ni fie no ebe ho pe aboabo bompa junction so everything shop no na ebo enhwanim 020840
0859 and 055 271 6777 na one Raymond Barbering Saloon enso edi enkomo na bibia akofan edi amao Raymond asheteru atnafe bani tomaoli na e produce show no. Yes, some say no pension say MFM a World Cup CAF de no we qualifies a ball na fe area copy mu Nyankopon Adwuma 2026 World Cup beto dwa enso our America ne potem ne no na say copy ma games out do brina and enrada e to dwa Botswana tenafie she kan mienu a Mozambique ekwachomo ebo ne kan miensa Burundi ehye mienu na ma Gambia etie kan mienu Burundi ehye miensa na ma Gambia etie kan mienu Endra Algeria tenafie ebo kan miensa Somalia etie kan bako Egypt etranfie enra Mo Salah otontana makuma ku enum enra Egypt ehyensia ama Djibouti entumi ante kan mu adabraka Gabonfo ehye Kenya etim bako Nigeria etranfie ehye kan bako ama Lesotho enso ehye bako Sudan enso ehye bako Togo ehye bako Kwesi Apia ni team no enra draw ana oboye Kevet enso etranfie entumi anhyebi ama Angola enso entumi anhyebi and qualifies no etwaso still na match day 1 and Egusu a yewo no Comoros ebetena se na on Central African Republic enso ed aboni we Ghana a group no mo afei Eswatini enso ene Libya ebebo Guinea ene Uganda Ghana ne Madagascar ed Erin Tam so ene na sa game no enso eba so 4 p.m. Liberia ene Malawi bebo afei Zambia ene Congo Burkina Faso ene Guinea Bissau Cameroon ene Mauritius na afei Ivory Coast enso ne Seychelles ed aboni Mali ene Chad na fe Tunisia enso atnafe na one Sao Tome and Principe ed Aventamso na ndem game etodwa Kumase Babanyana Sports Stadium no ana Mediama team president of Moses Amapaka ade nkoma ka de janda no pay wo se obehi obi a support send de obi a mpemu Kumase Babanyana Sports Stadium ne emfa support no enkota Black Stars enso achi wo se omso kopemu aw America ne potem no games awdom kobo eniama anhyeda nkoye amfa mo de by no friendly game yemfa bia nto achi na fe yem pay support no enso emfa mboa Black Stars for say be ya qualification no yensa betumi aka. I think the ticket is already sold out already. Obia mpre no nya the ticket number me support Black Stars. Entumi nya kra nya for why because World Cup dey now. Owura keto kuka be so no. Ghana will not fail World Cup. Tipia I say ko World Cup na football e kan ko football nti. I know nkofo obia nya the ticket. Kumase dey support you mo. Yes, trust Kumasi what they can do. Be able to take it. Mumbla, no support Black Stars in fire and couldn't be. We are Dreams FC and Mediama. Matches in Yadeba, Confederation Cup, Champions League. Yen Yadeba Kumasi. This is a Via Kumasi. We are supporting so. Full support and Black Stars will deliver. Yes, we Moses Amapaka. Nenkomoni bina ababe wienu na fei we de ose de srede and oko Adama Chris Hilton say na Yankopon ayadoma anka oma local based players no kwan na fei Jonathan Su amonso ndam ho di kakra wase compare mediama na de compare players yakwakobo Madagascar ne de atunsom ni na Africa haya eno mugina momusi o makan eni nti odoguma ogidie se mbrante no ebetumi asiakan yi. I'm saying so to Munim because over Africa, like Mediama is playing Africa. The same players where we are playing Madagascar, right? The same people in the African Confederation, Champions League, the Confederation. The same players prefer they use the local players and they overcome them. Whatever comes, I am interference with team. The result here at the blast of the reason, everybody is on the phone. They should go after they achieve. Wei commander Moses Amapaka wono ana team president Erma Mediama Bobokunu na yeguso our Black Stars in Sensema coach Christopher Hilton proud to ene gamer amene Madagascar ebon ye bopin ye bisa say Madagascar who kopiem of FIFA world ranking so na say omoda 108 na enya de so ni kra Ghana de ye wanim kakra na o under pressure say ene Madagascar eboni obetimi asho more goals na coach and din Chris Hilton HMA was say onya under pressure to win more goals na mom ade hu hian pa ene say game no obetimi awini na group ekitom all Black Stars a group one be some qualify kopiem enso World Cup no munti we no must win enso edema Ghana na fe group na french ne kamera bibia enso akoye enso ed amomo was game eba swede nkunimdie nkwa na ese Ghana ye di na pressure e finish so. The pressure that I'm under as head coach, that I'm always under, is to win football matches. And what we want to be able to do is we want to win football matches with good performances.
score lots of goals and concede none. This is heaven. But we can't always have that. Ultimately, the most important thing is to make sure that we win. This is a group where we want to qualify, and the only way we can qualify is to finish this group in the best way, and the best way is to win football matches. So we are very conscious. We're very conscious of the demands of a public and what they want to see. But around that one, still always the most important thing is getting the wins that we need. Into way head coach Adema Black Stars of Ghana Christopher George William Hilton nkomo na odebano when fence one me kwasu bisano say Abrante fan Inaki Arthur Williams Abrante oba Ghana goals no ontimi enhye okospin bebawa goals no opurugum sa na edenti Abrante be piem all Black Stars ma goals no ontimi embongum osikopiem all ne club level dia Abrante afane redim omo se ne no ombo ball afekopiem all ne club level na everyday bia no onom Adwuma every single day biano onom ebobonte yade onimisania na se beba games no enso esi echo was sometimes play bi eba Ghana the right way ebetimi akleke ed amano ebu also take time na omutim no omuhwe nim so mbetimi awake hard na afi omutimi emiti formless ebetimi abon Abrante no enya more goals ed amagana. Club level, he has a rhythm at club level. He's a player who plays, as you know, plays every game. Generally on the right-hand side these days, even though he is a number 9. They have the benefit of working with him every single day and have done for a number of years, and to find the correct formula for the team to attack in the right way and attack in a cohesion way, and he is benefiting from that. It is our responsibility. Sometimes it can click straight away, sometimes it can take time, and with Iñaki, I think there is no question about his willingness to want to score or to work hard. We just have to continue to work hard to find the right formulas to give him the service that he needs. But I understand the question, and it's something that we will continue to do. We head coach Adema Black Stars of Ghana Christopher William Gerard Hilton nkomo no odna no siepe na Romod Rakatondrabi ono so head coach Adema Madagascar national team no ono so chirema na se ewom se Ghana obepiem obo mu dia ade aman bebre na enso ebuyen abobra enso football mo na enso ni team Madagascar mabane de ohwe boys attitude all camper omamba Ghana ambedi agole omba Ghana enso abedi nkunim na omamba Ghana for holidays omoba so game no ombewini. Au Ghana, nous savons l'équipe nationale ghanéenne, c'est une bonne équipe, mais comme à l'entraînement, il y a des sensations à l'entraînement et des attitudes qui nous aident à croire à faire un bon match demain. Okay, so yes, it's very true that Ghana is a very big country, very respected country in football, and we respect them for that. And we know that they are team to qualify, but at training we can see some of the boys, the attitude in camp telling us that we can do something very great tomorrow. Yes, we didn't come to Ghana for holidays, and we came here to come and win the game. Into way head coach Adema Madagascar Romod Rakotondrabi then come on no ene Ghana ya hwe anim se betima for Madagascar ne Uncle Gascar na bibia enso akoye ede ama Blasters yena ne na fe yenremu our Ghana Premier League nyankopon adoma da tena match 11 enso esiase na akobioma Hearts of Lions tena fie woni Beche United na Ebo Kawila United betena fie woni Aduana Stars ezebebo games mienu ina nyankopon adoma da tena na etodwa na Sunday yetrosoa na sebrekum Chelsea tena fie woni Lagos Cities enso Ebo Bibiani Go Stars tena fie any Nations FC enso ede abodi bofo kwata no tena fie woni Inswateman Ebo ATU enso betena fie Sunday woni Dreams FC enso Ebo Kumase Asante Korokometembo Bokuno enso Ebo Kankano Power Game woni Mediama enso Ebo Monday nyame aduma Great Olympics tena fie woni Samates Ebo and fe Tuesday Accra Lions tena fie and Heart of Folk enso abani na yem free Ghana Premier League na yem PM Access Bank
Division 1 League ne enso emu onim say games no eno so ebeba so na watwi mu na say na esi etie eyade a obeka ya last Sunday Kodukurias etina fene Nanya e de eboni game no end 1-0 in favor of Nanya Boboko no na next game Kodukurias bebo no omni still believe na de eboni odumu na defender edema eye Kotoku Royals Paul Abanga echema na ewum so matena fi edi nkugo de na so sa lose no omde etu achina fi wa build against still believe gamer na se omdom edi eboni no na o show biabo se gamer na se point om lose ye awodan no game om still believe na fi former coach na duafo edi eboni no omko kopie mo dewo akode 3 point no ada be piem awo achimdan. Yeah, the better in China, yeah, looking up to our next game, yeah, we know. If I make sure say yes, we have a corner, a coffee, we know. Just like me, kind of, you take a game via one at a time. The BCB and the Beja or yeah, look up to our next game, you know. It's Ramo, or my other Tremana, you better anything around. Assurance, next go. Yeah, very, yeah, still be, you can show my yeah, very fast points in the shining. We aya Paul Abanga defender Edema Achimda Kotoku Royals. Yena ni remu awo hato fokin so asya enja na betodwa so coach e fere kupman e bon na situ apam no na no ana se reporter betodwa ene se coach is outdo bebre na Edom CB no ekọ obi akoda no ho de akere se boboko no ebe hunu mobo ana se omagina tum se omra mafa djuma no enye mfemo na coach e fen Ernest Thompson enso akasaka o se ono so abobo ne nkrata no ase finde kweya enche ono so bewremu awo hato kasoye na mfe okoda ne ho de mpenifo gine tuma akofa adwuma no abo e de amom. Well, let's see, by the close of day, I'm still discussing with other people. We are still talking about it. So when the need arises, say you put in application. Yes, why not? We'll put in the application. Because first one, no, in actual fact, they didn't open up, say, they are taking applications for coaches to apply for the position. But because we had the vacancy, we applied on our own. So now, you see, it should be formal when they open application said they want people to apply and then for the job. Now I think that one you do behind the scene, I know that they ignore it because Wambeka said they have not called for. They're waiting to see if they would open or they already have people in mind or something. Yeah, so we're only waiting and hoping to see what happens. We ensama na se coach Efano Ernest Thompson so e de agenda no paya ye dumu ensam kakra no e de ama yantas nkonko fo cross na fe yanfa world cup qualify games no bi nso embrace nkopiem e South America na ayade a enra games no bi ebaso na se enanaju ya kwana games no enso ebi ebaso Argentina na kofi asamba ko na Argentina fo omugem no Uruguay di eboni no na keso mbo game no wo El Monumental Stadium ni enso se abayo bia the friend Taylor Swift na or your concert bi e sa stadium wonum enu omutu di shebe fufuro amankobo e Boca Juniors for omo Sports Stadium wonum Ghana hanuma na nka GFU yantoaso Argentina atinase ama Uruguay twom e kanu mienu ama Argentina enso anti Ronald Araujo enya goal ma Argentina sanso Darwin Nunes enso enya goal no edema Uruguay Colombia atinafe Brazil twom e kanu mienu ma Brazil kanu bako Gabriel Martinelli Abranto Tikabako enso edema Brazil na afe Luis Diaz Liverpool manteno omo bodwuma onu kwanja na so ebo 2 goals editia enei na Abranto fan Alisson Becker enso ntimi anche bo ne bako kra Chile enso ne paraga game no ekoye 0-0 Uramu enso erosunu mu enso qualifies no etodwa na say the games outdo na ekoye na nrade enkrofo ne ama pass Abajan transfer ebo ekana miensa ama Sweden edumi anti ekanu adabraka Bulgaria transfer shemienu Hungary enso shemienu Cyprus transfer amantumi amhye kana bako ama Spain echomo ebo ekana miensa Estonia transfer wadumi anshebi ama Austria ebo ekana mienu amantumi anti Georgia transfer shemienu Scotland enso shemienu Liechtenstein transfer ama Portugal kwache mbodekana mienu amantumi anti mu adabraka Luxembourg transfer ambodekano 9 ama Bosnia and Herzegovina enso etimu bako Montenegro shemienu ama Liechtenstein enso entumi anti Slovenia na se Slovakia transfer kano 9 ama se Iceland etimu mienu na games no toaso Euro qualifiers no Poland and Czech Republic ebo Italy etnasina on North Macedonia aboni England ni Malta ebo Denmark and Slovenia Moldova and Albania Finland etnafina on Northern Ireland aboni Kazakhstan and San Marino
enable now down in Remu na 17 World Cup na so todwa Indonesia na se ene se games out and rather etodwa na esiko ya Canada ehye Canada ko ema abibirimu man ya fe Mali echemo ebone ekano polo enum ema se niam ekoye edmomo Uzbekistan ehye mienu Spain enso ehye mienu Ecuador sheba ko Panama ehye ba ko Morocco shemiensa ema Indonesia tie Canada ko na games no etwa so Poland ene Argentina ene ebo Senegal ene Japan enso ebo England and Brazil ene ebo ene Iran enso ene New Caledonia enso ebo na ukopiemo awo England na team bako on my friend West Ham United omu stadium ya friend London Stadium na unim se Alliance enso campaign na ukopiemo awo Italy na ese Juventus omu stadium no omu no nei omu sponsor sansa ukopiemo awo Germany Bayern Munich omu stadium no omu sponsor reporter yes I can say Alliance for any West Ham din komo anhwa ne omu abaji stadium na for mu din abada so na bibianso akoye edi ama West Ham yende ni enremu awo Barcelona so ya na se report for mo eba enso eresa branch fan Ige Gondogan pedifo eda batudwa sa branch no onko ba bia otokoso sia kan eda mabasa bobukuru na branch fan Tyson Fury oni Alexander Usyk bout no oni say bout na ke say adia eboso da na enso ya adia Tyson Fury twitwene na asia ekobo Francis Nkono crossover about bi amene say about ne to the share reporter yansa kan say sia de confirm Saudi Arabia and as about na eboso Tyson Fury the Gypsy King oni Ulanda Usyk Eddie Barton Eddie Ebonia 17th November and as a blockbuster bout no and so ebaso Saudi Arabia eba enso se amosi irofo ne da omo nyina mo huye pa na se dem soja Eddie Egom so na January 12 no bie dia and dem place no o se and dem discapa guba gum dia bana and so Eli hala numna amba totum na do mako na ensa report ni beto dwa no report efimo eba ane se kopimo Saudia ye wo oil company bi asomo na magidin ye pa abane dia ye fam Aramco omo dia tudwa omo se FIFA 4 jatum se 2034 ya dia World Cup no ye de ko Saudi dia omo ka mutuma boni sponsor na bia akoye kama Kylian Mbappe Lotin enso player ma PS Bobo Kono na Abrante unim sa no nsem de Bubruja PS 4% Abrante Western contract at the moment Abrante said that be PS the minimum this is in ekona wie ya mento aso enya adwuma enfama PS bio reporter eba say sansem na on so extend contract enfama PS ni ntino 70 million pounds bonus ye ti the fee ni sika mu a enya de Abrante ebenya Abrante fe ni Kylian Mbappe say mate sambati amonte kon de e de a meko Brighton aso ye CEO e pa fan power na openi nkomaka enso de agasi kopio na som coacha ye feno aya Roberto Di Zerbi nkofo ebire ba no ho fisa Brighton de omtiti press na waton ko dinu som do mba omomon platform no ye pe no bia form ko eni ti osi wote hint ni se nkofo na machire eni opani edi nkoma se trea some of an ko amode coach Zebu omso a omenya bi abedi na naima ogbo adwuma no edema Brighton boboku no na kofi ye ko na unse na no ada Chelsea and Man City Eddie Ebony game no end 4-4 na game no course na say Chelsea fan bi ana de ne ko no ne ndem hyehyɛ no and ntino twahwe ye owu 20 minutes no san sorry ye onya heart attack 20 minutes owu ye ena osan sorry ye na abetodwa say Rhys James so is on Chelsea captain yes obopin papa no hospital akosra ne kama is here papa no wu 20 minutes no wasan return back to life bibia eko find the man no utwahwe ye wabra bobuko efe Chelsea ene Man City de bon na game na 4-4 no tumi say na shomakuma mu say game de okoro no mzo City ala papa go ya kasabi go ba ana bi so de na ye ne da broso enti ani Chelsea awodro no ada ne da broso enti no em say eno ne se ni City bet report en sa kan sa papa no ho kama Chelsea eyo omo captain Rhys James akosa no hospital bibia enso akofan edi amano ye dey see an Africa captain in the morning atwaso ba enenya na ndena yie ni baso no enenti wonchi sana hene na yie no ene baso nti ebe ko ekina na yakoboa ekina nso sister bi ware wase ya ba no nim ni din sister of tonton ice cream na de we nche Selena Mufio okay sister bi ti okay me aduma so ekina o ware all right na electrician bright also ni na yie no baso 16th 17th na 18th November ena sa eyin ebaso ewo achimdan haya utana sa eye eyin nso ebaso ntino papa ye fe ne bafo ejiakwa kwaku the second ena eni yan electrician bright
and so then I don't know or prepare and check kama yedi bibia nso e ja no ntino ene na dwumade no nso e hyase e beto aso chena na fi Sunday ewiwie na bibia akoyi nti yenka bright man yako wo bright yema wo yako so United na nkoyi but still now the influence ya na yento aso captain in the morning atwas midin Adi Joshua Kwabene Jenemy Yosef Ajui Otenen kan Raymond Asheteru Atanfe Benito Mauli and so a producer soon Oboba Ofori Amanfo still captain in the morning over to you. Adisiye Obuoba Ofore Amanfo Emamo Achen Edeba Ahenkan 93.3 FM. Afisi na me na me serious. The same got to moon, I'm a sissy. Ya kwa mi kubi ya ba me ba na me na se kan ya ma konta. Cause we are Simobi show bibe. Timmy ya do my den I'm a tipe. Aban meta so men chinipi. Isa din ka krevi men boni mi. Friday ba kubi na ma club. Mi na mbayo ba kuya na ma choke. One corner, one gana. So oti asia na yama. I brand to my bro, me young kamada. But music na me vem no aba. Na me vem no aba. Tell me bana kamani. Tell me bana kamani. Ghana Adisiye Obuoba Ofore Amanfo Emamo Achen Edeba Ahenkan 93.3 FM. Tell me bana kamani. Praise the Lord, hallelujah in the highest. All by your mercy and your grace, I am grateful. You've turned my life around. Now I'm a shining star. Last year by this time I'm daddy. Minister, me go to but I'm a planning. I know what I go do, my routine I have me. Di matem and come cutting for now, I'm coming. Boka, my son, the Yaminte. When they oka, I'll say, I'm focused.
The best I am own boss. And ten on nothing. I'll be boss and man, I'm at it. They say my songs be a real one quan. And so mean to be a just 7 quan. I know go round from me. Today them say they be. Nothing I mean, I say. Ghana adisiye Ọ̀pọ̀ba ọ̀fọ̀rẹ́ àmàǹfọ̀ ẹ̀màmọ̀ àti ẹ̀dìbà àhìnkan 93.3 FM. That's right. Yam faster than confirm the sports team Joshua Kwabena, Jenny Kofi Ejiri AJ Ben Mawuli. Yedoma Sibibre Twaso. Sharon so matching and only made in the Simano Edria Sanson Pepe and Abba Pano son or Fremi or Booba Ofuri Aman for me patcho yet was so. Because we are Simobi show be Timmy do my den I'm a jipe Abano met so many chilipi as I think I crave me Friday Wakubi Nama Club Nama Chalky One Ghana Nama Yama Abranche. Hey, I quit more voice like I'm having. Also, then. Okay. Okay. Praise the Lord, hallelujah in the highest. Yeah, why you knew, Yami? Auntie Adwa pay me watching me say bibia boko de. Hey, ya semo. Auntie Adwa de me do money, but hold the beche me. Me gidi sa no pay bibia she. This guy me go to but I'm planning. What I go do mo. Me ana me yes ana hwan. Di matem kan me ko ti bona ba be kan. Boka ma sam de bia minti. Mene o kana se minti. Okay, so this one says a glorious happy birthday going out to Diana Uache, also known as Obape-chan. May the good Lord bless her with more grace and protection. Tell her that I dearly love her. From Jonas Asari, Deputy Youth Organizer, NDC, Achim Odan Constituency. So Dinah, I mean, can I say I'm a Diana now? We are no. So Dinah, I watch it. Our type for so Bape-chan, and there was that Jonas Asari, Deputy Youth Organizer, NDC, Achim Odan Constituency. Also mo awoda pa Onyankopon kan ho onto nkwannem omo akoma so ade nyina emrem ose ommo wo ho ban na oma na dom ne no so mfama na me nka nkire wo se odo pa Dina Ewuache afisi se na me da na me sewi me se me gato mu na me siesie ye kwa me ko ye ba me ba na me na se kan dia ma konta obi hwe obi be na ma jipe ahamano metiso we tough no Friday Wakubi na ma club obi dumbie nana akwa Ofie FM Kwabena Fori Despite Media Teacher Kwame Efie Media I don't know Ofie Efie Media Long Man Luke FM Aropei Mechechi amo Hey Praise the Lord Hallelujah in the highest Say secretary ni say me referee no. You rate me here then a free secretary Nicholas Moka. Hey. Okay. I'm focused. Boss. And check.
Abebu sembe na mante obo. Say my songs be a real one crown. Oh. And so until be a just 7 crown. I will sem. I know go run from me. Today them say the be. Na nenya bi. Mama ta phone cause I say. Tell pano kamani. Tell pano kamani. Takiti give me the shebe. Ghana adisiye Oboba ofore amanfo emamo ache Ediba Ahenkan 93.3 FM Okay, without chinti obra kwenti afuti na disi wu me pacho eno so bra so yemfa nto aso mfoma o maka chiro se without chinti no eye obra kwentu se wutie bi na me tie bi me pacho aye ready a shoot na yenko o say the win is coming, don't let the when worry you. Unia sem twa de ne ma wa ne me twro ma wo no eya atwro ne sa pepepe erade asum wi nka ho. The win is coming, don't let the when worry you. The win is coming, don't let the when worry you. Abrantia enti anopai dia ye de bro da chinti eno no yese nkonumdie ne de eba nkonumdie no eba pa but mmisa se ebreben na eba ebreben na eba no eme no hawo ma ba betra na me kan kire wa no pai so nyankopon se me kan kire so oba be ye wo kese obi pija obi hira wo oba be ye wo kese oba hye wanuonyam oh enti ye ka kire wo se the win is coming, don't let the when worry you are ne mpese me kire eno no the win is coming, don't let the when worry you. Oh okay, usi onyankopon be hira me na da ben eno no de manin hawo eno no wawurade nsem se when da ben no ebetimi aye sese ya ebetimi aye ochina ebetimi aye bia so nkonum die ne de me sense su dua bi maka kire wo se eba na emum ebre kora eba ne de me ntumi nka nkire wo but nkonum die no de metimi aka kire wo se ewurade nti eba oda chinti sisi wadwen to ho na ti ase se wo obeye nkonumdifo ade bi a woye bia ne yiwa komam na ye ne ye na abeye nkonumdifo. The win is coming, don't let the when worry you. Christ asumye nka ho na dum no so from awo ene ye nko danten ye si won kwa tia he ya na onsusu atimi ato ade wo ye so wo da chinti ubedi nkonim na bra nkonimdie ne ba ne de menumi enu ntimi nka ho asem but ye mu gidie se awurade akase obema ye di nkonim no edan so kire so se denyara ade nkonimdie no ebeba na breben nkonimdie ne beba ne de eno no ho anu yie ewo onyankopon a wo bo soro ne asase ani mu niema nyina no ono eni betimi a kire fa wo ho to ne so onipa ba ye wafamu de onipa ba surawurade onipa ba udi nipa nyina ntena yie onipa ba emfa nkrofo wasem nhye mu onipa ba udi obi ya ade ayiwa komamu ne ye onipa ba se obi ya de ne nya wo da kasi nanim na kire ne se upeni yie ompese bisi biom onipa ba na se woye we no nyina ebri ya nkodimdie ne beba ne de ewa awurade nsem eye danyara wo ubedi nkonim ese ne enema no a wo de akotena adwane mu no ye beto ama ye beboro wadwene ne onte ase so ubisa se anopa na se wia onwunu nyo no ye beto ebe kada ba akumpo ama wiase nyina sei na awurade hye bose obema ne madi nkonimu a nkonimdie no ebeba medofo. The win is coming, don't let the when worry you. Christ asumje nka ho na nadom eno so fama obium oda chinti mami ntie nyom foforo no na eno so yenka ho asem kakra. Yo it's Joe made it me again. I see me penipa because I'm so I see me did kwakuana nse madam pa ne kame hunsim abra menya me kakra me di France me minima wana me dance class. Life is a wild carnival mama me ni many be why I take emotion
every moment me my spirit dey free. Life is a wild carnival. Mama me many be why I can wash. And pim time, pim dummy. Get up to a mess, sorry. Nabusu ya didi ya me ho atom. Any mere won pabu no care and come. And pim time, pim dummy. Get up to a mess, sorry. Nabusu ya didi ya me ho atom. Any mere won pabu no care and come. Nyanya me penny say me na mama nice. Man kwa ebusu ya better come. I do this for my family and myself. Drink this say be kum kum. Nyanya me penny say me na mama nice. Ghana adisiye. Oboba ofore amanfo emamo ate ediba ahinkan 93.3 FM. Okay. I don't see brothers yanko father who bonkra time bo so no so mfanto aso mfama na afi yanko yen anim enen komo no de yemwie enra no atia kamri nyina ne besan e de ama ofre wo Professor William Sopoku Asare anopai chairman yemoache mejiri se bibia boko han anopai yemoache na yebisa se umpum boko de afei ye frau Sir Philip Dakon anopai se mema wache mejiri se bibia boko ye da hon so ase afei me manager yere me manager yere mfa na so mfa me yen no nti edwam anopai ye chia no mejiri se bibia boko de ye de rade ase ye ne namu a de a ene na ye mfa nchia ne bi nso nkonkoma osofo bidi akon ne yere ene abusua no anopai ye jiri so omsoso omohoye ye be woso akọ yanim the great Omanhene Dixon Boateng wo Green Pharmacy minua no anopai me jiri se bibia boko de Eugenati ene ma no wo Ghana Commercial Bank Achimdan branch no ye chiachia mu nyina especially Linda Sechi anopai ye chiawo ena manager awo Ghana Commercial Bank oye too much odonipa openipa oye too much chairman anopai ye salute you ye jiri se bibia boko de afei Family Worship Center members ye wo nyina mo so anopai ye salute mo especially osofo Simon Kweku Tei ona oyere Evelyn Tei ye chiachia mu nyina de ubon krata mo boso ye de to aso adwen apo moko de nyamiadom na so nyamiadom me so no ho ye pa nyamiase sa avia babo ye pumpun won na ene ma sheda na ma change position sa Friday one for the mo timi ye bibia bi mo timi ho sister bi okay ya tia and that dressing yanka wasema na mon komra oh yeah kwaba okay because and then so no and that there aye o dia mon komra yo yeah kwaba mon komra Ghana rishima ya mamu nyina amache ya mama kwa abadi aba masaja tumukasa fidie Ahenkan 93.3 FM so na dwumadi osigusu a wetie no eye mache no emu ane yede de bonka tambo so de ba besomwo anopa hwe wa kire bre no eso abo anopa nonso apa osima no aduonum meka ya na baako no beka ho nti abo nonso apa osima no aduonum baako 7:51 AM na ensam de dodo na negu apro so ada bonka ta ne de aba ubetime de achi o Facebook live na YouTube live Ahenkan 93.3 FM ahenkanfmonline.com so betime akọ na ensam awdo ho no wo so watime akokenka bi na timi enso aboa na me the daily guide de obokrata no na ehya ase na o say Ghana fo apede de obokrata Ghana's favorite newspaper na ensam a watwade aba no esoro no watwere atemu no ma ne de dadenjam a chese nya asem ketua se moja nso na damu wo chemse kopie mu asante mantam a ayem ya ahodo a empempen abato mpesua no so enye MPP na sebedwafo ana wo ho ne mo no
ɛne yɛ friend sɛ ɛyɛ orphan seat anaasɛ orphan constituencies no wɔkyerɛ sɛ sisiam no kɛsɛ asante mantamu wɔn ahyɛ ama nipa maako nwɔtwe ɛna kyɛ sisi ade wɔn atwe wɔn ti a wɔn kɔ akɔpere ɛwɔ ɛyɛ saa abato mpesua no so ɛm sɛ ɛyɛ mmiɛnsa fɔmina ɛna baabi a ɛyi wei yɛka ne sɛ Haruna Idrisu wei ɛnyɛ Haruna Idrisu baako yi Muntaka Asoase ɛna aka baako ni wadubi ase aha ɛti saa abato mpesua yi so yi nipa maako nwɔtwe na isi wɔn agyina wɔn ɛpere sɛ ade hyɛ no wɔwɔ MPP amanyɔkuo no mu atu a ne asi ahena a wɔn saa mpesua nso wɔn no wɔn ntwe wɔn so ntonto na wɔn nhwɛ enyi emu ba mmiɛnsa na wɔn ko gyina wɔn anam wɔn na hyɛ bedwa fie mpere akunya no fama wɔn ɛho ɛnsɛm da bɔkata yi ɛde aba na no pɛ ɔbɔ mu ɛnkyerɛ mu saa nso ɛna ɔkyerɛ mu ɛsɛ fonyina a wɔde aba no na kyerɛ sɛ arɛho paa mehu atwetwe ro ne ani ntere kukudamfoɔ mfonyini enso ɛwɔ hanom a ɛne ɛnya asɛm ketewa ɛyɛ antetali ma metaliza kofoɔ ɛnra ɛda bɛnfoɔ ɛhwɛ ɛma mamle ɛne amaneɛ ɛkɔ so a sisi ano yakɔ akɔpɛ na amu no ɛyɛ krabea enso ɛho nsɛm da bɔkrata yi ɛde aba ɛne ɔhwɛ wɔn mu kosu jam no ɛho mfonyi nyina wɔde aba mehu sɛ Ghana mampanyini anado danko akufo da korabo ne mu ase a wɔde ani dia etwato enso ɛde ewe kura yɛ baomia ɛsɛ Ghana mampanya bedi kyire ɔbɔni mu ase ɔde ani dia etwato enso ɛde ɛmama metaliza kyɛsɛ nya asam keto a da bɔkrata etwa mfonyi ɛde aba ne no no ɔkyɛm sɛ ɛyɛ papa kunani ɛne ɛnura wɔti ne suo paa anya asam keto a Owura John Ajekum kofo di wu akyɛsɛ nura na ɛnya asɛm ketewa akorabɔ n'ani na nisuo wa sansa ne dɔfo ɛna ɛgya no ho a wɔkorɔ no te ho ɛnsɛm da bɔkratai ɛnso ɛde aba wakyɛkyerɛ nneɔma ɛnso so emu na ɛno akyi no ɛna wɔkyerɛ mu sɛ owura Dr. Atofo sen so ɛyɛ ambulance ho nsɛnsɛm bi a akodi asɛndi bi a yɛyɛ ne kɔnɛbra twena aboɔ so ne asɛ ɛnya asɛm ketewa no wɔkyerɛ mu ɛsɛ ni case no ebi wɔ no ma sisiam no kɛsɛ yi ɔmɛdi ho enkomo awie ɛno sisiam penfo hwɛ anim sɛ akasa asɛm no emu atemmuo enso betumi aba ɛho ensɛm nya no da bɔkata yi ɛnɛ anɔpɛ yi wɔde aba ɛwɔ ha owie ɔkyɛm sɛ NDC fo nso so wɔnom nso so ɛhyɛ kokoa mu ɛbɔ pobi saa pɔ na wɔnom ɛbɔ no ɛho ate a kyɛsɛ no nso da bɔkata yi ɛde aba daily guide da bɔkata ne nsɛm ahodoɔ na no pɛ ɔde nam abusuafoɔ ebi ɛno no The Chronicle da bɔkata no ɛna mede to asodi ama wo na yɛsesese Ghana ya hete jackpot o box site no mroka sɛ bɛni tiaso ko enyina hi a jai ai ukroma mi kroma mabato mpesua so enya izo ana mbate de atuma mponua no ho mbate de box site ya na epie ayifo ayi ya fe ni se obo asefo mate de ni ya bete de godumpo no kura mate de na box site o ma ya ngini ya hu o ya ni na no mo hye da kofa eno fe say Sino Hydro Road 11 project de be da ye no eno kura mi kuro ma ansonye so anso yaso hwehwe ni mu no mde be ye sa akwan no umhwe ba bia MPP fo ne tomo mu bebre no mde kwan na koto o makoyi ho kwan na mo wo mo sa no mo ye no na asiama ona bo azekwam yasiama ona bo azekwam yasiama semaka afuwei ye betu upe ye betu na se afresa ki yetu no last 4 years ki yetu na nyame adom no de fa ho afuwei wo pa wonye de nkosoro ele yi MPP fo na esesa no so mo de ne ba ye me kwakogira be ye campaign tia no me koye ba ko na mfa se me ko tutia no afuwei za am to scatter blouse koso anya onye timi twa blocks gu wo say oba besi ayi teachers quarters 2015 o besi nne blocks no sa ahonan isuo bro no ma ne honan na we o box site apie tiane bia box site abede ni o member sasa finsi ebusia box site o yasi jai oya ya na eba tiano so ho asam eda hanom se ya
kratai ede abana esoro hanom wanso Ghana yasi ye nyina ya maame ye Auntie Teresa and Mama Tess. Oh. Wanya ne baby konendra da wonom agya ne kwan na akwan gya no atuamu a nye endra no mo hye yie na se. Ti yesi wo mo de bekwa santemantamu na fe. Eyie na kasa esu ankasa ato aso. Di omo ye won kra ne de esu yanti sun bia. Kumase de ndi esu no ya beti ne yie pa anti Ghana fo nyina na esu mami kratai ediaba na yase customer bu oshepa wa yade nso MTN everywhere you go one more sam da ha say and yase customer bi asiwo mo wadu mo ko ka de sen asem di bia se yenkodi asem we se yeti krom na mo de everywhere you go nanso uwura ba bi pe kwenkwen na network na akate in fact baby kura uta use service ye kura de betom ni bi yesi MTN fo uyi sika enye yesi e wo yakwa enye chesa ahomete sem sa poor service ene de ka wo yi momo na obi afro bobo na chesa otimi bo ade bi kiro na tim se akwa we de obefri MTN office obefri MTN office obeyu no enti MTN fo wo mo ho abasam ema yese customer bi o hwede yakoso ne service no se ne omo ye yom service no a enko ni ye enko no square ti wode wo mkwa court wasi wo mo akwewa kukuduro ho asem ye de aba ne yese Ghana Geological Survey Authority nso wo manya mfie no 110 ohanidu ti omonsunsu ho asem wo mo kirem wa na se anapai waboto anapai wabam nyina bu uya hu hwie nye yie abrabo ni twa wachi mpra the chronicle the obokrata se menka cho se kan Isaiah 43 verse 19 ubenya awrechechere okay abusiafo mede aya okunini da obokrata na eba daily graphic na onso nsam odi aba no bi wo ya dika abrobro so di amount no yensa so ense bre ne adaje ewo ho ebiem na agante baki ayi antitali ayi na mehu chama wo aja kwesi ndi erade aja kwesi ndi papa no onani akokra ba force na so ono no di wesi ngokura bom dada oh banen ni kwanso yesi sa otherwise oh na say true there ba so papa no unfu dwon sa adwendwen adwendwen mani ba enyi by force yeah azebu obi asebi wa chule na emese agara ba force azebu ya dia na aye papa na do aye papa ndai oh na dia tu papa ya na do aye ndai ya tu papa ndi adwen ni papa mu Why ni teacher that to the team agusi. I shall abo aka mo. Oh Dr. Bagwesi. Asemo. On sambre bi mo ebi o be pra o be nya o. Odede na e be pre. Yes card ya dey politics o. Sikanase. Bonifom. Na, we come said here. Ababranto you know, you obi ebie na tabo e be kan ababranto bu da sisi a na bona wo dia dufu kwa dia sabe be wo atroju be bia ma wa be hu say yes hey Ghana I was avoid daily graphic mu no na wo kire mu say safo no so no wo mo ehwe ni mu say Nyankopon ya adoma 2024 abato no wo so betu bi enti electoral commission affairs ya wo ye entotoye na atimi aboa wei eye attorney general and wo de sa nkomo wei enso ede aba temu ensem eno no na sanso no say ahafoman SHS wono mo atimi abomode a
woche mu se STEM innovation competition bi akoso wamo ana edi nkunim eti no so da oboka ta dia ba kata feto so duba ko nsenmu chechirimu enso so ewo daily graphic da oboka ta no nsema do de ba mienu amefa free mo eno no the Ghanaian Observer da oboka ta no ena mede to aso dia ma na His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo gina ha sei no oso ogina manimu anu ogina manim se mampani owo kurom ha wo be tuja amane NDC fo na krata dia ba se Nana Addo Janu oto ye no ekwo adehye binumu a ewa manyosemu ena sumkuomu na sumkuomu na ena sumkuomu no se wa wo ya manyoni wo kurom ha wo di esumkuo se ye mozramifu ana se Kristofuo bekatakata wanimu no e kire se wo za nipa no uni campaign message se message pa ya ye wo bie si ye kwokọ keka ache Ghana fo na Ghana fo age atumo omuni bi ose NDC fo eni bi tam George nsem akọ kan ya ni hwe se wo be kogina simpie so na be kan nsem a ye beto abama wo nka ena we dia de bia okwa asonda emu ofiri ho a no okọ ayi alawa akubar no okọ mosque no okọ ha no owura ha wose obia obeya manyoni obeka sansem no nipa kro no onim ni okeka ena obi nso obeya ena we di efrasante mantem ena we ye ayi northern region wose safo ni nyina campaign na tonsuom eho asam eda ha sei na 2024 budget no ena krata di abase aban no de nyoma bi ahihye mu a ebeboa ema Ghana fo ho atowo mo adushobo egusu a kirem se abrofo ni sika na eso mo de mayen nya se bia ya ne che ewaso mo de mayen mra ye patent ne nti omfie sika ma mo ba fa ya akwa ye nkrutu djuma ewo kwasi broni krom na mama ya hwe se die benti tinana adugusu na neka krata di aba anodom preso kire se 2024 budget no emu odewu nti wabona sam sha edi ama ono na ban yese ka chenso nkamfo ne hu ti ene wa kamfo ne hu a we aye the Ghanaian Observer de obo krata no mede Metrolens the obo krata no ana ede eba na wo hye ne mfonyi a wotwa ede aba ene se boyi ene ode aba na mihunu aya abofra bia ene akranya sanketo obepa katapa ehwe bia said wasimi atwetwe ne ayi na ato no ne to saa na wagene black na nyasem ketwa ana aya oman police sadom metre IGP Dr. Akufu Dampare wono so aboni mu asabu nkotodwe anaja ode oma abofra yi abe na wa tu abofra di ni tiri ato no kon kama acha sa nyasem ketwa na no na IGP seminim abofra no obi di agu ni so seseyo ana wopam wo ana chese wotoba nkyere IGP chense he dam ko ho ade obetimi ahome ama ho ato kama na chese eka bibi ne nyina no kire se IGP o kire se ohwe adwuma wo bo na chese adwuma so ani enti ono onfan so ya abofra oye panyini oye ho ahwan ani die ni obu a wase ode ma wo no ode ma sa pepe na nkanya nwanwa sa IGP mu ana abofra wabu nkotodwe na ama abofra ada ne ko hu seye hwe ne fe for the buffer when you for the picture I say and you for the graphic and you for the media I don't know if you are okay and now where reality okay so on to me and you didn't say is I want one tilapia tilapia do betime jujidi ashim ba we otimi say info jira nkasa enti aja IGP no ne dia ode baaye eno ka tafeto so miensa de ti ekoba ne se nyina watintim nsem de agu otimi amafo atwa hye obi ehwe we de enwanwa we na IGP abu kotodwe se de emu eti emu nsem no na se wa mo ko school to aso no omudo mu kwa akogwam fufuro sei na ya woni ma bi a
a school for mpanyu 14 team di gun krata aso de ma wo so mo nkoto prospectus no na eno ekoba ni si afrance ya TB se chechefo na bitimi atintim se bi kan koto praye koto samana koto nku ede koto aso yenim se wonum ne yekodjuba yire o eche se enuoma bi e betwetwe de akeka ho no odwene ho a wonti ase ade nso yesi free education enti we de asoyam na hwem so adwuma de ntoto ya so asem se wo mo mpa ntoto mpa ne wa bia asem nie wo mo akasa prospectus no omo akasa atwetwe nyoma nkura ne behia wa abro mo ede omo kwakọ school to aso mu no omo aye bi e de amamofra no eti wo ye headmaster e wo school to aso bi mu na wa ye wa adwen se oso betintim bi de amankwara no waso be yasi weni ye ai ye de bia free Ministry of Education de aba yesi eno na mo fa mamofra no unim na do de akoka ho togare eno e wasa mu na abedi to hyeto wo na abedi me ya na medie yeso me ya mo so bo story bi wo school mu ho to pempe kwa akoto yesi mu nyai na eno a school for penfo unim ne yaso yesa so mu wa beti bobole bobo obi ko e manto etima ne to ye kan sei praye makoma be esa miensa eno sa teacher nim de baako ayi ade doyi second wheelbarrow ni nyina na moto ebi to wheelbarrow ubehunu ya twen ego ne ye to ne kakra bondogo bako staff na se hwa ye da se ya tobi ya che tonche asemo na ebe ye ne ya che ya che wa na abeti ya zi adi e free house over ho ton asemo ba sisi omo so mbre pa o teacher for do mo ya wunya ba bia fafa asemo fa hanga o so target you asebeni aja mo ja de jada ya de eduru ba bi kan se kwasi munyaye adi asemuni sisi to kro ni ba bia edi ma block ba bia isi omunya dan edi saboso mi ne so na ade ni meto mu a na oyende meto mpuni atetiri nyina yi laptop ni wa da binya laptop mo so ti aturi ti wa awradia so what I no ani di to moto ne ko to se teacher for mu bro ebi pe moto pa bu okojilo no da kotoka ya semu ebi do ne betiti na unsunsu kakra obedwa fitwa ne ho unsunsu wa odi but ebi wa adwenyan sanim ti se praye die ese ebi wa wheelbarrow die aden se wheelbarrow omo do ase omo de sesa ko ye no bebrebe nyina obi abeto wheelbarrow obi abeto cutlass e de aba o pe ayi sika do campus kura wunya e fa he no ni asem no tu be chemu anu achemu pepepe kakra no ni asem no ade de wu a ni kwa so makwa da ho sa makwa da ho pe ne be ye he pe no ne na ko fa se jam ade bu afa ade to ho fa ade to ho adifu adi dana ye nya di preko adi pe di preko dodo sa da tene sabna headmaster bi dwa no mo ko yes aye den adi ye na gaga ana twati nya se nya mbehwa mu adi tafo bro nya se mkitwa tino obi ampeyi ubuza di onu ocha da de ubuza to be adwuma be yon ka teacher wa na go grade ba ye buza wa na ka teacher obi adwane enya so yesi 2024 mbedi daw 23% de se gbuye eti busam eno no demetrolens ba kwa ka won yedi ka de asom wa yanko yanim The Daily Statesman da Obokrata Chief Justice Mami Araba Esaba Tokonu and watch that say wabasha pa ma womu enso eye court Adwuma atemuafo na se uyo temu na kodi asem na oni anu feel say asem na di ye no ankoni wote wa na ye totobo bo ka mu wote wo na ye enti se nipa nsuro hwe oso oba behwe na nyoma akekasi ani nti osra posifo nso so wo nso nhwe sa nyoma ni nyina moa emoa ma no osra posifo panti
ene IGP mfoni ka ho so osre papa se ajaje fo bre pa o jaji ni di asem ye no opie kra na ne yam hyehye no sanse obi ankwa ngwaje moto ambehye ne ka anim no ankwanya accident ya ono a betimi kra gina ho filifili uduru ya no osi wabo aku ti aposifo nhwe ho emma no na enchan mo National Media Commission fo so chese womo saka complain mako ohamiensa ni du wotwe 318 complaints edoso aden na ni nyina ya nsamtwerofo content ahudra yesi yeyi ewo TV so any radio so binum enya kuranti ene yesi awiagegire je obekona ayi kasasi fimi ni yeyi bi awiagegire je awia so de nka koyi sasi film wo TV so sen ene obekwa yesi o de 1 CD ba mema 2 CD di nyina wo TV so ni nyina omonsa aka complaints ahodro ena eko sisi ehun de sisi aba no eko se loto se ye de ebe wadi mo frena ba na emraso mo frena wodi ahi na twai me du fote Ghana na twai ena wadi ahi 1000 na ne de wo mo sa ne o ma ni nyina anye ti omo cassette ya si media stations akese no bi tu kra de ho agesa eko number be na ebo number be sisi obi ade de ho agim se system no emodo meboa system no so ayehye samtwofo nso go chop ana no de eko ye de kakra eko o nti Media Commission for chese eko ni nyina da wo mompe ti ye nyan na yes, $50 million US. Sika na tidia na fuseke wa account mu kakabedo $50 million US. Hey, nyesi kaketwa nanso enya account mu ne yedi kogu o. Yede kwa Tema Port. Yes, expansion project bi koso omo trem phase 2 bi omo de sika no ekwa akoye. Yes na na dodankwa akufo ado so akwa bi library fufro kra ewo bantama. Tibanta mafo mama asantefo ne yenya manya library kase enti eno so no na Peace Council fo so na kire se nkabom ani asumdue bekoso okrom ha se amanyosem na omode ye ayi asumkuo ana ayi amozrami fo na Christopher na de no wo muhwe no wo munyanti Peace Council fo se Ghana ha ye pa asumdue we aye the daily statesman de obokrata na daily analysis so amane ba wono so edenam ene anopai ebi wa edika di amawo enti ye bepim so akoye nim na afoforo bi afra mu no ye de ato wo anim na o chese wono mu a na Gold Coast sa sika kora bi omu no omudi nkita ho no mdo omu sika koma omu so omonye nto omfa ma wo omu na ega omu nkora ebresi mama babejo omade de akwa kodi dwa na ebire bi so ye yaso sika kora bi wo Ghana ha omutumi krata ebi de anya papa ehun nsam kaye bebreti abaje ni tumi so ekolapse ni nyina no God kosefo omososo no omu ka ho ebi anam so ma wono mo no omudi eye onno omudi kita ho anaso omno omudi dwa no omaga omso omusika besi no omonsan kaye no omabọ abaya sikane ma etisi a no mu kire mu se wo mo be tiatua no mo enso di kogya bo muti no omonnan no omonsa omugwa akwaje asoyo mu eska sam to tua so aboso Nyankopon ya adoma obubu obusu ne ewo mi de to so eye aduonu nwotwe ha omone finance minister ne na pamfo ombe chipa ma omonso ayam ewo o matra ye ho ti wotwamfo nyini e de aba si papa kosi nkrofo no ma papa kosi nso Ghana ntisisi ombetim na di wo machi no ya wonko bi simple omukwa na ka odim nka I former chief justice ma so Sophia so omukwa odim bi oni wom aso so di animu na oni omu nyina akokun o ja mo omukwa na omukwa ekwa abansu mfi wo mo asampeni
wo sika na untimi ni ade ya wo wiase no wanimu edu ade atachiri kana na do be kana kuma o say okay ohin fero na ne baba ne baba ni mom na Moses esu kana kuma na fero na mu de angalo sa tu onu no ko hwehwe ye ku ni Moses obeka just ha wa tu omuka muzam no oba sika kora ba tai Bank of Ghana amado otua no so so kire mu se wanum guso ahwani mu se ye bedo to nioma na aboa masika sam dwumadie ne ntotua so Ghana hanom no etimi enso agyina bra ne ti wo kire se wo so munya enhihye bi no betumi aboa abo yes kakura bia no ahwe no so ho eban enti ho nsem de oboka tai enso ede aba wa hanoma enya asem ketwa owieye ya asemu andi samanyo ko no madwa papa omadwa enya asem ketwa na ebibi ni nyina ne se andi sifo no mu kyerem se omudi dwumadie bi eba omawu se MPP aban yi oni hwe de bo man mu biem do be ya no waye no enti omawu se da bi dwumadie bi wo no mo de ba na yesompe ebebo ma Ghana economy na tene enti omukeka no mesie no msade a ene yenhwe madwadie nkoso brebia don hwiri bia na mu 24 hours economy nyina na namoso na mu adwuma na omuka asasem we wie ya sa MPP for te wan kona omuka ya no mse obo aya ne ye de korona akroma de ko show omuso akotintim de agu omo budgetim tendisi fo dwa omuso MPP fo awia omo ensem o ma wi omo ensem o no so ensem da waka tedi aba enya asem kito kata feto so miensa ene enan da waka tan chechiremu ho ho no mo daily analyst dia ode baye eno no without fear or favor near daily na near wo daily post and so then some abapa yes and fo kuro ye yes abano cheche kane tobut workers bi yes ye chichi wo mo na ndc fo akaseti ase oh eni kwansa mo yes MPP fo ni pen waji na djuma firi nsam ntisi awanya de mo sa kwache na aguso so mo ko yi o omukọ emsa finance ministry ho omukọ da omuka omukọ da ho omukọ da o ma de chinye wo de ka untia apamu omo so kura sebi mpaduasa sebi ebimo edidem oh make a cho Pharaoh no Pharaoh baba no disi ayehwe Pharaoh baba no wajimadwuma wo de ka wo di mitua me na me nkom ba bi eno so aso mintua eti abusua obompa ya no abompa se rade hu ya mobo na Pharaoh baba bi mpiem na Yesu inka na koma Pharaoh na mu die ubesu asumoja nti case oh David na enchanu wanso mame Teresa Ghana ba pani dada former first lady papa kufuo ne ho kafuo ni chocho mucho ya wanya ne baby koi ene John Dramani Mahama ne NDC fuo binom so ekopie mu ewo eye na ye di kan no ase ne owura Mahama ne wife oba fefe eye Lodina omukopie mu ewo ase na encha no mwanso nana ya adwantoa eye CPP for General Secretary and was se hwe se wuchi Ghana ni ba yo so ye Ghana ni pa ba wuchi ni gina ho na ubusa no se ka de ba ko a MPP for ya ontiminka se MPP for ya se na mede hoahwa me ho aje woni anu bia no o MPP moja na ewoni mu ono mpe no kure ka na Ghana ni a oka no kure ono ebrebi bia no betimi de nsesi ne buaka sa MPP fo ba o mbebo a o mayewe achievement bia ni ho no o maye wo krom ha no a ti Ghana ni no de ne nsa besi ni bu pampan achirem obia ni ho ti ano so ho asam eda ha
na yeso kopie mu a la General Hospital say ye yi ne totwene na nse aban say okwa akoye wa hye boso obeye chese abuild ye kama ema la General Hospital no aye adwuma na yese mabunu eku obi kire so eyom tutu obetumi aye ontimi nye aban we wa hye obo aka na hen wo de afiri so wo hye boso okwowie la General Hospital de ti omo madwa yom kesene ayom tutu omuso omo hye danje aban ni ndi sa nenso wo ye de anka eye pa Daily Post the Ubo Krata. Oh, yes. Okay. Yadamase my idea. Na say ubi bi wu na woni sika just usie ni fie o. Yes, because baby you see a phone boy ya den samampo mu no. Hey, cemetery no. Me come kire o. E boy ya den o. Ah no, obi wu na kosie na ya jisika. Baby I na sase no mo je. Minim say bia oman no asase o matwade ato o mudisiefu. Baby utua. Tuo mutua. Okọ baby o mutua 4900. Hey. Enkran ho na na. Osu. Osu cemetery no obetua 4900. Ebi no create ya more than that. Yes o asase ni bi ho no mo aye frɛ no Virgin Land. Okọ osu Gethsemane. Okọ awudome. Nse ni nyina on crying. Ye wo Virgin Land no wo ho no mo a eno no se onipa ne kwhye no mo ate 30 years no hye ho bi amfa ne nsanka no but you say wudo me de ne de omu a omutimi etutu omu nyina na but o pese ye de wo de hye no kwhye ba bi a obenya na sumdwie rest yes rest in peace by Ghana ha me de rest in or how ne amani hunu inti no I was say ye hwe ne ye bisa mpanimfo ene ema ekum ema ba bia yekosie nipa ne boye dendenden saa no enye ba bia yekosie nipa mpo ba bia yekosie fun ne boye dendenden saa no edwen ho amenti ase kotu obi atwene no ade asai sabo ho ka ye bebru adaka mayo atade obehye we ye bia ayi bi ye bi one of your colleagues back we film na ayi no ho amanebo a omode aba wa ha no ena mama hunu se ayi ka wo ho yes I remember say me ma make it we film no ye ne edi animu ane ye ya batache ntim so sisi ade ayi de enya de a be yi bibiri sa but me pese me hwe na me ka ho asem wa ha na yehu efun na sai ni efun no ho ne ma wo be hye na ta de a wo be hye den asem chese ni pa wu amfaso bia ni so wo mu asai esa ko o sa ba baka wo mo nkasa e ya mamre ni amane oze amamre ni amanie afes nya champion ya twagu so na ade champion ba bi di wa kwese so se first ni se nya first ni bi ai mo chere kanzo mayo mo chere ka wo awani me ha di ba o wonu nu ni di ewu a wo hye no wonu ni di ewu a no perpetual ni ya twagu so ahye no omo ni mamamre ni amanie ala kwesi brodi na na ma ya friend di abro se wo bi wu afa ni ko shegu omo so di bi se ya ti ya decision na obete it's a personal decision ayi di openi ayi ni ya jata ye ni ase openi ayi no obaka sama de akyekora ayi be yi brass band be di ya dem ba ye ye dem ba ye ba enti ni atia ne se ambulance wo mo a omukotu ayi no na no no achi canopy enkonwa ze na ya abusia ni oba be ye o se amana bond ya abusia na je bo mo so dabi ti se wudo me no ne nasefo ne de enya abusia na ye o ai enkran no they say unipa ko wu nkran ya awesome aba oka wo enti ye ya ne do ma bo mu kro mu no enti di obekotu amena eno wo ho afi bebi ebekọ ye yi kura yitua adaka ansana ayi baabi amokọ akwakọ ko sie mu nipa no eno so matua atade a nipa no be hye enti sei no onipa wu a ka no de abremu
ne ye kika nyina ne ye ne fa ono ne a wawu ni ho afi ahoho e be som wo ombedidi menim se makọ abusunya yie pen anopa no te se ye be ko fiada nti fiada sa bredi obi afifiri ne fie mu na eba ye beduru a memene da nwumre no memene da no pa no ansa na ye be ko yi ase no ye twati ne bia ka koko na wa serve emu beba ni nyina ansa na awia oma bedidi ansa na nwumre oma didi kwasi ada no pa obesan am breakfast asa am lunch am supper enti obi wu a enya senketwa o enu ti na yesi obi wu be ko na mu bo bra bebre nya nipa na wawu no eka no ewu mu no enu o musu enti e wo se wo mo hwe no mo ye hu bibi me de ma dwene ho amenti ase why maybe you see nipa ye too expensive like that ade no so yen keep ho clean obekọ no ena ebia ye sheda say okay ye gigi musika yi na ye di siesie ba bia ye sie nipa no a nkeye but obekọ no obu ono mo ani wawu am ye sie no dadadada na ne we no am kokoye ye no graveyard na ebubugum wan hwe ye no na kokowura mu awapira nja wo so omohwe o gisika tele say dia wo so si asade na wo se obo ye hwe o si ansase esan ye hwe sade no se dia na ya musi ye se be ye no no won se no so ka ho sase na esan obi free ma akọ sidan yesi so se de wo sidan yesi so no ho no mo no sabio ade na sha asase e de ebe pro ye ntimi fo bi san kwese wonu bi mu eji se obi we san so ekope bed bi ufro enti wo hwe first na fine ye tete no but satam no method ni ye enu ye kana tedi gu so a we know say some years no ho no mo say betimi de foforo asa abehye ho but na say de omo ye no no say consent ni ade na so wo say da chinchiri manyina beto so baby e sie wo mo de hye ani enkope wan sase betimi asi wo say pensa gu ho because ensase no fie ebedu be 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 nyina da afie so dipa wuo na say wo kok minim say hasa na tie a ye wo ti sa Pentecost a ye wo Pentecost fu amusie ye wo ho ye wo CAC fu amusie ye wo ho ye wo enti obi wo Pentecost ni no ye de ne ko Pentecost fu ya ade mu ndi atense wo ho da eno de ye nkura ase na me ka say ha minim say ye sa na tie wo ha de ebi wo ho sa but enkran de benkran de ye tu obi e bi hye ho matter this for asie say awudo mi ne do be ko ye tu obi afiri oni de obi hye ho bi hye ho enu no tiawa adena se enu anu no o say enye enu anu no hwe obi wu a ye kora ne yie na o kura no de so ye honhom oye honhom na wawu nipa wu a wawu ade no wan ka so nipa wu a asai na oye den nipa wu asai oye den body no de be de body no de ka papa say ka na ti akondo ti mawie mamu nkasa o de chire mu ye nti ase se obi wu a enti for once enyo nwanwa se na oti ase no okasa se de okasa yi afi won kasa biem enyo nwanwa yes enti obia obewu bia no I was say treat ni ye maybe treatment na o pen no sa kra ne ko eno na sa treatment na was ye dia ni dia chire na the body na da no the body ni dia what did I say amamre we yesu so nsore mbra amamre ni amane yento ntwene enam chese sa amamre ni amane si na nanam na wo ho omo no time no kwa na amamre wo ho no pa no uwu a sabi mpraduasa ye jam ayi bia depending on time wa wuo no na ye jam ayi bi mra yi bi di go so ade che akopɛ fo ba bi di wa se listen na fridge ni ho ani tina no mo yesa no deeper life for first some hwe TV no so ya den ene ko ho ma sore dem flat screen bobo ho asofo biblia no mu preach tia bible ayi friends and bible that phone so na no mu preach Facebook na won ti asofo biblia na nya atwum enye se nya atwum o sometimes no
Ade ko de me now train mu se wo sa wo ko de me ade no sa so bia was police nye soja mo obi okacha sori ma no mo obi anfa de banko soja ene ne ma nyina wo soja meja sori no etitie na me nya wa ba ko tiase ahu sa eye ntiase e na two se ade ne nọọsụ a ye feel so emfaso ni so but nei ababa ye bebre ye na nana masema na wo kan wo de uhuru pani bia bisa ne se die ntira na obi wu a ye twa champon gu ne so se be ya ani emfa ne ko she fridge mu se be ya mu ne nsai na fridge ne nọọsụ se na bi wo han ko mo de ne be ko she fridge mu kunkun sama nyina na fridge ne nọọsụ but nei fridge adọọsụ enti obi wu ya o de ko she mu na mo gigi funu so ama ya kono ne ene sebio obi wu eti se mpacho party like o do no jase ye be shi wale ewu ye be ye o se ye be ye o munya ye ka tom se munya mu go so nya ene na edisisi ye be ye ye shase fiada aseda ko penkrofo e be bobena pray we ja hwan ni ebe yo ya serve yourself me die Ghana high ya me hye ya to ho Ghana high way apart from December aye di brunya apart from Easter aye ko di Easter die biem na de gi ani ti sam de ye ba gi wani of course my ade arahu abanu arahu ne de ade because odwedwen hu se hwe nipa one na ekoba hu ni biem and to be okọ won kwai and na baby ogbo no ngom na say menim mo school mo ya amamre ne amane mo duru ayie hono a ya yiduru ayie tie it is believed says onipa wu a or transition from a certain place to the other do you get it and onipa ne kwa e was say oye amamre ne amane because they believed say obi wu a or ko empani kobre who are they? No, wait. Amamre ne amane ne yanka say me ya nyew but amamre ne amane ne de hin ani so bi wa yenko pe ba bi ne ye mpra na mi ani ne friend ne ka amamre no yensie nipa so do say wawu enti mpe biara no nipa na wawi no wo ye ne hie nyi tetefo no osuma na onko ntanna wo ya no believe ne say tetefo no ye na nanom anyansafo no omu ni nyansa kora chen obroni no omu nyansa mu no omu say se obi wu na mu kosie no a ye gidi se o free asase ba akoso akwasase foforo asase foforo no so no ye gidi me ba o asase foforo no ye gidi se eye mpanimfo ne kɔ hɔ mpanimfo ben ene nkwala ewu nso tete na nkwala engu tɔtɔ saa o mo wudi nsɛm ba ɛyɛ na nkura ewu tɔtɔ ɛde yɛ ɔmo amasɛm a ɛfɛ sɛ gasa kɔ ne fɛsi wɔ hwɛ o uti so obi ewu amambra no kɔso eteki mmerɛ kora nsa na wasa ti so obi wufuru ewu ɛna me sɛ bata na ewu yi edi sɛ woyɛ akwadaa kora na wu a woyɛ akwadaa kora na wu a yenim sɛ wokɔ mpanin kɔbrɛ enti wokɔ mpanin kɔbrɛ a yɛsan so gidi sɛ mpanin kɔbrɛ hɔ no abusua bia wɔ ne ti enti wuti ha yi wu a wokɔtoa wabusua so hɔ enti wokɔ mpanimfoɔ hɔ no ɛwɔ sɛ etimi gya wo kɔ yie na wokɔ a mpanimfoɔ no ahunu sɛ medi machi gya hɔ no mo ahwɛ kyiri yie of course na mo ye ene je jam da so de bo we de papa omo de bo be sa ne wo kwan so ma ya de amamre no e de ntoma gu ye Ghana ha amamre no me gidi me Ghana ha amamre ni di ten emrofo ne de dada brofo no ma ye den we ani a share say de me sitie emrofo no ko pem so omo so beti ase say polygamy embema betimi aware mienu yensa ko pem so omo betimi ate ase no bibia no wo de be ba me obo na wani nye wo de ya ho de wo kan abrofo mamle na moye de bebre ne ka wo ti ha ye ne sa ne ye ne na wo ti ha wo so omo so say da bi o ye so obo ka fi ja sam si ye nyifri wo mi ma so broni so ye na yi free ho wo na ye fi gire ba ye o no
Because obi school university akọ. Yeah, how so money bray? You know who cost money? You go so money bra. Na dey ba ko ya me ye what as was as we so no. So obi aya na dream one time. Busia penny be transfer. You go explain that. Yes ba ye no. Na yarefo wo wiase o. Omo nyina no san omo yare. Daddy and the team can come in. Yes, and no to know some yade. Onu Yesu ne ba ye no wantimi ansa yarefo nyina yare a. Na abusunya pani na ebetimi ahwe. So e bia mo na o man kɔ no ayi obi mo pay am sa no man tutu mi kan kɔ no so de tade. Mehu ade mo mehu ade no are kɔ e. No are kɔ e no go mu na ade. Tie ni o ka no. Mehu ade bi mehu ade bi na ade kɔ. Me ade ba kɔ me ya no. Busia panyiri ti abusuam. Betre wonu mo misses obi bre wasi aboa no. Ye ba dia ye hunu obi atu obi akwa free go. De bomb de be ye ye. Mo na na wuo. Mo na na wuo tie ye ndai. Mo na na wuo. Na nanom no. Obi a etua se ye twa ma wo. Wo tantoma de aka ho. Na obi onu na tuo no nipa wo be konkra de wo hunu no wayare da okra ya mfi no. Na me say kwa me despite wo ha yi. Wo ko na busuye mu bi di hia. Despite the busiam go focus di here. Joseph Sian Japan, Jospon, Zoom Lion, the busiam go for di here. Papa. O say papa. Na Yesu kura ba ye ntimi ansa yare fo nyina yare. Ono de ono wa de. Se depend be wo di here, it depend. Said ye. Na bra bo bi obo na se bi a relationship. But me ni say. Yesu ba ye no. E bi o me no. But hwe abusuam nkede ka say ne say. Despite aboa we. Unso bua we. Yes. Unso bua we. E bi a waboa ka wose ono so expect say. Omo aboa mo no so bua bi. Me say. Say na ye nyina ye hwe no. Say de enti ye. Uwa e be ye wa yie. Yo, mu de mu nye. O company nkobre ne de wo se ya mamre ne amane na wo ko obekọ abre. Wo de yen ate asefo. Wo de yen ate asefo ye ho asempa. Akoma na nanom na omo nso mane yen a. Yes ye di amamre so. Me say ni bra ansa no wo wu no. Bra wa fam a. Na mo sabe tete. Eni ono ane ho. So ya say. Me say yes ye di amamre so. Ni aye. Na nsan kura o mayi wekipi afiri ho kra hadwen. Sa. Nka adwoa benne ni gina mu fiada. Tese na fiada yi. Ye betwi asoko no ama wa o ko be do. Se wu. Be so ya be ye bi. No ojina hi. Try hwe. O ni opa o try ba ko hwe ne hwe de ahi. Wan try ba ko me. Yesu baja ye di twa. Ala kiai. Abrempo yi a be maso ahenkan ni mu ha no. Ye vigil. Ye be di kan ye vigil. O si Bo wo pa ye di ju. Akwaso bi ya mugura hye. Yesi ye di amamre so ye hye so a ko wo ena yi akoso na ne amamre. Eno ni amamre. Eno ni amamre. Yes. Hey, hwe ubi bi wu a. Se o pese me ba hwe. So pese wo hu se. So pese wo hu se Ghana ha amamre ni amane. Eye adwuma a. Try se wo koware. Try se ubi bi wu a. Ena hu sampa amamre ni amane wo Ghana ha. Enye se ni ho ba ade bi on ma be ka se na se we de nkam de. Ya frafrem. No. Ye ko yi fu. Ye di kan gu nsa. Ha se. So se bibi wo ho. Na yakoyi na betu dentuom o say na yede ye display amamre okay enu mamu ye chamrofo ne de no obu asem a ye kan de yanka se ya mamre na ye ntontwene na yanka fo abrofo amamre o ba ye kire mu se aye me na ye ekoso no ene amamre ankasa no ene entali aye ba ene si atraba first one mu ye yi a o aye se bia unya yi a wa ka efi okra ye no aduane o she efi yi efi ye no aduane age se wadanfo bi na no aduane no abro bi adi first ne de mo ye den a efi ye si daso muntie first ne mo ye den a ye nsa nko first ne na ya mamre ya mamre ni no ye ko ye nganim a wo se ati ase se ye den ye nko ye ti biem o ti ye first na wo 2 years e wo da so 2 years me ni 2 years o ko anim until you have to carry along wa mamre ne wa mane as mo come anim no ewiase ni evolve
yɛte ayi na Facebook ka media ho ɛnɛ na aba bɛka ho no yɛbɛka sɛ yɛdeɛ amammerɛ ne amane nti yɛmpɛ ɛwɔ sɛ wo use wo modernize amammerɛ ne amane no but the drew baby a adeɛ bi a de bi abɔnwene ta ho nti wo yɛ a ɛwɔ sɛ wo hwɛ ne yie nti mo pɛsɛ nkɛ yɛde yɛda so kɔ meka sɛ yɛkɔ da no yɛbɛtumi adɔpte bi aka ho but aduru aboro so saa na mbɛsɛ mekyerɛ no aboro so okay yɛyie no deɛ he na mo susu sɛ yɛyɛ yɛse na sɛ na no na yɛ na sika expenses ɛwɔ ɛna yiyo no meba too much ɛwɔ sɛ tiefoɔ te mo ase ɛdeɛn na mo susu sɛ yɛatwea bɛwura mu a ɛmmoa adwen yɛ ntie o deɛ di kan sɛ obi awu yɛdeda no yɛka ne sɛ ntade a yɛbɛtɔ ɛne ho nneɔma fridge mu hyɛ no deɛ fine ebi abusua koraa ho nso sɛ bi ɔmbɛyɛ ayie no nti fine ɛno yɛbɛtumi na akɔhyɛ mu berɛ pɛ yɛakɔ akɔyi no ɛno no yɛ but yɛafɛ ne yɛbɛwie ne akɔtena se apra ne adaka no sɛdeɛ yɛbɛseme anwene no sɛdeɛ yɛbɛseme ayɛ no yɛyɛ ne kambu yɛyɛ ne shoe yɛkyɛke adwuma na ayɛ nti wahu na aboa ba menya sure me wu a mempɛ sa wo nkwase ya mic adaka no me wu a mempɛ wo nkwase ya mic adaka no no ma adaka ma na mfa nkom baby tefu na wu dam ugwa ko busa ho bo no ho ka no wo yam kura mpo bedu odoti obi wu a person ka mo yɛ den obi wu abo asai areho aba edi areho wie aja adaka nya afa ne ye be transnia pe design ye kɔfrɛ yihu ahụ ama na bedro dia ye design ne eba ejina ubotom ebi abusua no betimi akɔfa dia wo kan fine meme na na film dia abusua na ho ade betimi ne yeye ya nkɔtena asese ye pese ye nwono die obo ahia ana me ka say sorry to use ahia for bia abusua ne mu popra o obi wu ye no omo hyeda sinkunya o epe ewo se ye to adaka sei ɛna sɛ adaka ne yɛbɛtena ase ne yɛaplane sɛ yɛbɛtɔ deɛ he because adaka ne ɛwɔ anidisoɔ ɛti deɛ ma hoɔden bɛtumi nkɔfa mɔma bɛsu kyerɛ me sɛ nananom ntɔ nantwie ɛna sesta ne mpo ka sɛ na nantwie ne bɔɛ sɛn nantwie ne bɔɛ sɛn nantwie ne bɔɛ sɛn na yɛkɔtɔ na 250 million koraa na abɔfra ne watoɔ nom na ɔno school fees so yɛ sɛ moma ohia nya tumi papa yɛ ma ohia nya tumi papa mungu ohia ni mu ase kakra na ne mo kyerɛ tie de yɛ ma ohia nu ani owuo nipa wa wie yɛkɔtɔ atwene na sɛ no onipa na wu no ɔbɛsan awu biem wu baako no ɔbɛsan awu biem yɛ sɛ nipa ne wu ati ase so krampo no ya moa no obi wanko bi sɛ obi ahwe wanko bi sɛ wana ahwe wanko bi sɛ wana ahwe ti mo ahu no meba ya moa no ɛhefo ne ampɛ sɛ ɔboa hwan because wo kan so betumi aboa obi ose sa wo so betumi aboa obi betumi so aboa obi ɛno no wɔ hɔ but depend on nipa ne bia na ho ɔden simi metia sisi ana that is it ebia metimi aboa obi enti ya moa na asɛ sika ne taa hɔ na obi mfa moa obi sika ba bɛta hɔ owu sika taa mo owu a yɛbɛyɛ ne nnɔboa we de kakra bɛba we de kakra bɛba na de na ɔte ase ne de yɛnya nnɔboa na yɛmmoa no abusua bɛ no so wo kurom ha no ma afia bɛ si ɔbɛtena se yɛboa no mese abusua bɛ na wo kurom ha yɛ kasa yɛ ɔse afia bɛ su abusua pani bɛtena se na ɔma tena se ahwɛ asomasi ne suku sɛm no abusua ne yɛ ne dɛ yes abusua ne bi yɛ yɛ abusua mo yɛ ana fako hadi che musa sɛ busua no po bi wu mu a enyompo na bɛka kyɛ ne sɛ bia ɛna me say sɛ obi nya mo busua nya sɛ mo betumi ayɛ because you have become yɛ ka majority enipa hin na wo ko ma wo ya me ka ne sɛ deɛ wɔsɛ wote ase ne sɛ deɛ wɔsɛ wote ase ne sɛ obra ɛno ne ne wo wabɔ ebu awo enyeye me wo de woni mi dra sa no dia sa na ya ka ne du ba bi a obi anu anu ma wo hu eni agise ebi a Nyankopon na ebi a na no kro so be fa dipa so ebu awo survive da me say Yesu bai na hiafo wo wiase enye omu nyina na otimi ma wo musika
enyo munya no mo muska ya hiafo e wabusua mu di ombe wo mu a but se mo ka se e wo se omo nyame o madom ya pagya omo no mo aboa wo mo a fine but the issue is do you know the number of people so ya boa wo mo a omo still our agents on the on sanu one few biem yeah few enti abusua ni bo no mo a you might think is omo boa but obu a boa na mo a obu a no mo a tie kura obi a be ya we se ma boa ni pass me si obi a be ya we sen na adwempa asempapa trendy we say asempapa trendy trendy but the issue is dodo na ye kan wasem Ghana na ye wo no obo enne nkoso dodo asa de ne nkoso se o ye wo to abusua mu memeti hai nyame anim no kure nie mani na mabusua so yes ye wo to abusua mu na ya wa bi se me hwe anim se me wo fa meboa me papa meboa me maame meboa me a onko anim enti na wo se ye de ye part of your training se ye wo ba abusua mu a strive and make sure you are making it. But men when to say emwa ne ba hallelujah. I think say eskafuo be ko so ya eskafuo no. Ono owo ne ba no a. Ne ba no nya na wo badwin say me papa wo me. Na e wo say me obuwa ne ba no ode ne ba ni ko school papa. Yes, inti se won so maame boa wo. Me so me maame boa me a. Ye nyina ye be ko yanim. Obuwa da issue. Maame fo ne papa fo ne be na ye irresponsible. Omo wi ara ma be blame o mabusu yampanim fo. Obuwa ye nka say. Wawo sebe nkrama wo. Ye kan wo se me de maame na asra no anye e wiri traje nsa na. Wo sa nkwase awo no. Hwa na embra me hwe wo ma wo. I mean, did you for once sit down and say, okay, I have to plan? You don't plan. Ukwabusia mo ye kan ene ne ho kire no wa amwa ni nyina ye omo awu bebre no. Now obo the issue is that yanka awu bebre say for ni to obi so. Na the answer me hiri. But yes you fan say ye tirim say sa ade na wo say koso. No. And de bia me tena ha me ka say wo nkwada wo nsa be so omo so. So that say. Wo nkwada wo nsa be so omo so. Nkwada mienu na wo nsa be so omo so a. Hwe wo mo. Na bo ho ban. Na make sure say oh ye wa famu de na jade aka ne mawurade efo ani nkoto obi so wa wo mu two plan is obe ba akope wa wo ba akope so yare bo ni kwam ana make say no wo ho wawu abusua no e so mo bi okomo hwa akora no o ma meti asempo no onye se no ana make say eno wo ho eno wo ho but o be wo no o plan is say me wo me maame me papa yenye sa Sadi yenye. But abusua no se nyame ahia wo bia nipa mienu bi wom. No mo nsam wo bia. E wom so obi abɔ ne brade. Ba aboa bi. Yes, ebi no boa. Ebi mo sitiri mo den. Ebi mo amosu. Ana me ka no. Obi a ye ba mo mu anu atia si. Obi a ɔte fun afre. Na ɔde ne bag ato ne nsa so. Eno no so e. Eno so ya den eno so ensesa mfiri. Because said yes so can. It plan so eno so ensesa mfiri wo. Dia hia. Plan say bia me unmienu matunya hwo me no so se ne ntimi sesa ne. No, na me ni mo bia no na adwimo na adwiso be wutu. Ne first year okwo we okwo 4. Nti ono so e. Wakɔ 4 fine enwo biam. Make sure say wo hwɛ won. Na me na 2 pen na me. Plans also draw na 2. 2 pen. This year about 4. And a 4. This year 2 no aka be am dey. I was all hwɛ won. Oba odi da na be hwɛ. Eye owufo bia sɛde sɛ wo a wo hwɛ wo bo. Eno dia no kra no die. Me mo nkrama ya wo. Enwo nkrama wo a wo mebe num wa na wo de wo nan wo won. Ya wo nkrama wo. Wo wa hwɛ wo ba. Ghana ebire nyina ye irresponsible people we Ghana system yi mu ha. Oma wuwu cho. Ena oma dane nkwada no anyi apɛ obon. Kɔhɛ nkwada bia no ho ntotoro na fono. I mean, it's so worrying. Wa kwada wo betimi ahwɛ no. Simple. Ghana bra ebire nyina. Ukwa burukyira. Ensonso ye da ye no mo ntem e responsibleness. Omo ye responsible. Onwu bebre. Owo nan a make sure say nan no was secure funding the ama wo mo. Why you can emu on nsem bebre o. Someone you can say no. Yes, because you know say obu anu man nya de opedu no. If you and wanye na just obe wa wodu. But ebia make say wo adwuma bi a wo ye. If you fail to plan, you plan to fail. Obu anu man dey betem po ntimi hwe no. Betem. O dey betem ntimi hwe no. O se ya che trans na ebisa wo nsem. So yenti no wo ba betem ntimi hwe no.
Say wadwuma na asɛ yɛ yɛbɛboa wo. Sɛ nya wadwuma na asɛ na yɛkɔ asa na. Ɛbɛde na saa nsɛm wei di aba. Wo sɛ bɛyɛ dɛn? Saa ɛbɛde ohun sɛ nipa na adwuma asɛ. Abusua bi ɔmo kɔ meeting. Abusua monko meeting enya abusua papa. But the thing is bebre nko because of asofo binom dwuma omo adi. Asofo nso be ye. Na o ma teachera to mutirim. Oh yes. Mama ka tem kyerɛ wo. Ya teachera to mutirim sɛ abusua nhia mu kura o ta kokokora no a ye bɛgye wanu enyam afiri wo nsɛm. O si ukurom kura yɛ sɛ wo fa. Yɛ sɛ wo kɔ ukurom a ye beku ato akyene. Enti bi da. Mati bida enko krom ene a branch de wo bra kakra bi ahwere ma dumi krom kakra bi ahwere ma wa hia wo nko anim wonte eno yo enti yan kasa ye break it down the system yo ye break it down system no na confusion nation nyoma nya me se me benya panin di breg a metimi influence ye a awo de abeto ho o tu no make sure say omo na wo hwe won owo buru so a e wo se wo kire yen wo sika wo wa ni ntu paso wo miensa tara se se wa ho odin betumi nsia fine e won nya ja obo man me se ba ko po etumi hwe no ti ono so besa no so mo no se me ba wo besa no ba ko na won ti mi hwe no e wo se e from pani anim na wo be yi nsemfu ano sa wo ba betima won ti mi hwe no ha go no besa no na condom na do tom do do o de eya enkwada no amugu street so no omo bokro no omo madane junkie omo mfa busuam omo ni maame omo ni papa what happened to them they say graska for money bebre kwa na junkie omo bokra che obi a eno no ye wo akwada o ya akwada enkrofo no bebre no amugu street so no a politician. Me say, enkwada na egu street so. Enkwada na egu street ni so. O ga so munyina no munya street ni so an omo pe omo ni je so na street ni so. Ogu on ma na kasa wo se bra, me ni oboafo o. Obi san so maame we he. Adwuma ne maame ye ya were ho. Ni ma ebi mu kura maame nya adwuma. Enemire mu o ba besi atimi sore hyede mu saa wanya adwuma. Na be dan support wo ma. A wokɔ kuromu a masom wobetumi di ahwefie utirim ye oda because your sister be send sika o so wa be send sika amanya bi adi nti online ka won sanka obabisia no de ntoma twa mu na akoti no betire akwadworo ayo se tam won so no so botra adwon sa na wanyem koso awo omo ani be pie wabusua mu 1000 ayabo anim kura ibi nka wonsa ame na wase ni offense nti minua ne wo a no adwen hu mienu webu na eskafo na omye no wa bebre no omomwa o omnu ukra obewu oh yes ukra obewu sir yes you have to let them feel the results of new akofaba no man feel the pains of it really of course. So that's it. Into wo ba kumie ni ebi say adwoa. Wo we wetimi ahwe won. So that's it. You have to be responsible. Own up to your responsibilities. Wo msa nkwada bia na maboabo ha na ne na mfom ba ko hyere ma mi achi ba ko bonebo wo ne hwena no nkobon we dien ya no oba beye. O hawo keke no opedi ama nkwada no. Opo ha ma wo mo. Afia ma me na so de fancy a. Be mo nsam. Awo no mo wo a. Awo a wo pese ye boa wo no. O me ma no o me ye mienu. Unsa ba ko no wa akra aka. Ba ko no so no so Legon. Omo nyina su ku fees. Omo nyina su ku fees no tie. Omo nyina su ku fees na baba be hia. Me hu so kire me. Enti wo fa me srewo. Mo abi sei ni ye boa. Na no crowd ni trimodin ma wo. Eno no wo ho sani Yesu ntimi ya meyi ya afo nyina mfiri asase so no mimi ntimi nya timodinfo nyina mfiri Ghana but eden a
ye wo mwani bi ho ma ye reasonable sa quotation na wo kan yesu ba no be na no wa mo na twere nya brofo oze nya brofo na twere ba mo kan sa amrofo ne sa amrofo ne we dia bia mo we dia so nya brofo na twere ba enti wo mie nsa ye boa we yakono o ma ne yesen nwotwe ya ja guruma na wutete ho no so no mo we dunia yi no mo timi hwa won say no mo timi hwa mo yes no mo timi hwa o odo obekwa fuom nti obi ho mo so me papa de o me o kire me ado yes mo sere ya adwen no so ati ase me papa kire me ado me firi me nkwala abirem obi timi ka say yen adwen a ye boyi ye nkwadaa no ene ye kire yen no wabwa bepem ne wabwa adwen a babrewa so ati ase occupation ye man no adwubo prof did the say cracking bobo etimi de mi hu obi a wawo bebre a na ne hu ye masitu o tete nkwada no asabo enye bebre asachu na don so ba ko nso ti eno mu na make us obi kura de wo ma no bra na wo problem no wo ba ko nso so ti me hwe ni wa ba ko nso no be ni den wa ba ko ntimi hwa akwada no mini bebre enye se bia wo yare mini bebre enye se yare bia ko se na wona na ntina ho e na wo nhwe ba enyo ma wo na ni su no nya bi ni o be hwe kwala ro wo se ma se dupa no o se ma na me biam ti ha yi make thousands se unya ni unya ni simple edio unya ni kanka won kwada obetimi ahwe wo mo Ghana bre nyina afiri sa nkwase awo no mo wo ne pre ba ku bi no de theater ne kon ho ire matra ajensa no anyem wei oya na sa matra ajensa no anyem me 50% sekre ma wo ho me 50% ma won kwada no obetimi ahwe won amunya sa ayi awo dabu awo tro sa eni jan mama na mwase ne mfansi a bre na o kan ho na wuwu nso e be wayi ama wa ho bedwiri o so ere o kan ho na wuwu a ye be wayi ama ho bedwiri wu obi oti akura tu bi ase se so mo awsom na no tie wo no me kire no me aha nyansa kasa kire o man no me problem is obi onim wachana se mu obetimi astracha odi oma but abrabo no obu anu ma sabi onya tie adwen e kan fa nso mutiri ma ne nyo mo de o chena se mu bi anim but onyankopon kro no anso so na ayi sa babu ya mrofo yi de ba ye e na wa twro wom se na me problem was ade no hu se babu ne asem mrofo na twre ba ye ade ya twre ya de ya musu ya de ya fe ya de o de yemfa mo de ni si ho aha mo obie no mo obesi dan a osore prekope o se matam dan na si ho oye den o tena ase dwen ho asase no me koto we he ehi fa no menya asase no eso ye bia benya watuntum mirem atuntum mirem asase no ekwan ho ne so no ne bo mfimfini pa ne so no ne bo atuntum mirem asase u si dan e kwan ho ne yesi aborosan ubetimi so that's it until you sit down no why yes analysis we nimu nyina menya sure so obi sore ya ababo for mama sase mpesi mi si dan ni atam dia ma na dan ben minim mun si dan bia ma me we don't do that you sit down you plan na no kire say umu ubewu wo ho but o se planning dia wo ho plan so ibu etimi feli adwin bebre na woni pati eferi a wa plan na afeli eno wo ho eno na akoto ne kwa eno sa anfa se wa wo nwotwe utimi hwe omu nyina duru baabi na no memo ayede na ye beboa no eno sa oba wo se wa wo bebre no se mi hu se wo hwe wom ti ye beboa no no hwe wom but wo bra bi na ba ye no track record me so that say what do track record no be me de oye ma me ne papa na wo hwe ba wo hu ye masitu ono de na wo we kura so aja je dwam na fa hwoma wo na wo hwe wo hu ye masitu wo nya madam untumi nya madam fo da wa wo hwe wo ba untumi nya madam fo anka wo no me na me hwe ne ma wo se wunya mo afiri mi ho a fine but wo anya hwe wo mo enkwada no wo hu akwada wa tam book se dear God, I want to go to Atuntum Mirem. I want a fiam for to be my mother.
I what will be that? I can make sure come in the I will try my despite. Straight. I could have been one more time book could throw yet. Some person call her. One I call grow, Madam Assy. And would you nyab or friend in the buy? It is your responsibility to shab or frano. So I say, one shall was a winyam what? So who so yen a winyam what they are fine. On 9 counts, I said, would them film. Was so quite your 4 cacat say, yes, ABC, Quan Hay. Over Pam Weffy. Media won't share by on your madam for. Madam for. This is your old one and who you here and as of Flan and who call Quadano, who may he too. Now, Clan so bre. What me see, I could have a bre. A planning a bonny biao. The bonny or ye yarn is a bit peer control be ho. I know no can ho. Ah, last me see a small girl be. I wore a high a mantra side ho. Young girl, in Quadano Creminu. Bosso. Bosso to me says a month penny a year in Sonson. Month. Ah, no, on the 3 wire horror. And was signing Bium Cahu. Eh, any abrabo ben. And in Quadami near Crown or Tito. Money Ben and Quadam. Ah, but it to a one that you cry. When you do no, Yamia patete. Yamia Mamu and Colani be bressa. Eddie, Omudia Ako with them. Money Ben also be will be. One can say, oh, Bass, I saw Chinchina, one can. Such Chinchina, my Bassia. Ain't no more call more Fanco Fee. Or call that what Nancy planning. Some 2, 3, say Boro Socranoa, because of said what planning ahead. Into be cover omunina ugusu ye no na se bibi ba yenim se o na ogusu a oye nti ye boa no a enye hi minim nipa bi o se me hododo cause me ntimi nya japade dodo waka that is it se me ntimi nya japa me ntimi nsisi adan bebre embeche obi hu se me hododo because me we japade fine you should speak that into the hian so hian be hian wa unkra bi kra hian wo ya sama radio hu yambo me say no de mamu nkrokro wo mu mo nkeka nkyere wo mo omo nkwada o betimi ahwe wo mo me ba to ma na na ye homra na afi yemfa de aka nyina fa nto aso o wo a woni obetimi ahwe no tie Voila! Crofra mama mere nyame ba fosu travel and tour omo mamani ajepa omo anya tese nkrofo na anu nkrofo a mede me hu ja wo mo no omo ma me brepa anu nti sa pese otukwan ekwa buruchira aye nyame ba fosu travel and tour ana wosa ono omo ahwibom sa eba ne sa o visa ho nsem eye passport assistant ya omo be boa sa anso na bev certificate assistant police report assistant anya no nko a sa ebia o pese otukwan kwa buruchira kwa ya adwuma ana sa pese kokosua de ade bia pese kwa buruchire koye bia eye nyame ba fosu travel and tour sa utekiti ana pese ye twama wa ni na no ye beye ama kama ba bia wo kwa obekwa kodanso de eda ye nsem sa ebia pese okọ Canada UK Singapore Korea ana Japan Dubai Qatar ana pese okwa eye nyame ba fosu travel and tour yen ane ebetimi aboa wo usika sam so de eda boko yen kwa na se utukanya ye ma kofa police ni ba na ye nyina ya agreement ni asensan ansana obekwa wako ye wakema sene zongo ha ye ben mox no ubetimi afre ye 0598875507 nyame ba for so travel and tour ye ma wakon to samu dayasom ebam abina ye nitam yankoi e wo se me kopa adro no mu me nanti kakra na ma bre awati agumi so me so menti apo my hojo ma posu tutu me chinka say ye me ya menti no mo twetwe me ankasa iboye na awafa ada mo so ane won chenkra na ebe yo yanti apo na anwum ye meni agye na heba fo ya wo ye na heba mix ne na fever mix no wo mo de adufufo bia badwa so ye fra no na ibo mix eye for general well-being adu na asam yare yo ambasesi a bitumi adwumaden na ibo mix no eye ma wo bia ontumi na anasa ne
honam ye ne mre etumi ahututuo wonum akenkan what yes wo na akro no Na yenum atuo ye yentumi ni din so e. enu na mo behia na herbal powder ebesiesie mu nipadua no ahoɔden bɛba na aduane bɛyɛ mo de amama tibie di Na herbal powder. na yebenya bi wɔ he ɛnyɛ na wɔ pharmacies herbal ne over the counter shops dodo a na herbal ventures for 0244 774 206 FD age edwede nkrato ya atum. One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Okay, sima enson ekon watwe sisi a ena abo apa no pa no kono eho. Yeda se bebrese fidie ne da so da ha no na wutie yen hye ne nso maache eno ni dwumadie no edin ofre me Obuoba ofori amanfo. Ye to aso na afi nkomo no ne ate aka mu nyina ye de ama wo ye de aseda nso bema aboafo a wo mo adaroma omo abosimpia me agina so anopa yegu so a ye ka nokore nkomo no de akira adasa nokore no ene egu so a ye bo hu dawuro no ye beka ne sede yete no a ye mfa nkwa anwan hye no ntade ye bo ni naked e de akira wo ye beka awoma no so na yakote nkomo we afiri ho no tew na afi ya befia ha owura Samson ade ene ne ko bon nkomo e director of research pricing and monitoring or chamber of petroleum consumers Ghana COPEC eho ena wodi ni juma ira oti yanka anope mache aya sami o te menka mache na bibia boko de nyame adom yansu ye ho ye papa anope de ba wonchen a munsem a mode to National Petroleum Authority animu no ne yepese ya ginchiri mu kakra mo kire se asenkrofo ahyase a wo mo contaminate eye fuel ahodo minim se ya na mo kan no awada romanchiri mu ne sen yo mamentia otiefo anope o hwe eye fa ngodo ahodo a ye to no memu a eya ye standard a free MP ede ano eya de a eye the right standard na enumu na nkofo bone ba ku ndenu bia befra eye oil marketing companies mu a almost so contaminate eye ku no I said the fence adulteration it let's say eye and the kerosene because kerosene no and never no form create near the kerosene sana aye be ya e ba san so a e wo sunsun so wo engine eso ana ebiso akase o omo ewo additives na senior bia de capital no ho a etime boa ema petrol no o kan en no petrol be green ana se ema wisi fi eto ema na eno no idea o omo ka ho manganese shi mo e manganese no right no omo fa guma adults be green ewo omo fa wonu mu a eba o kan Aya Samson minimwara baby a wona nam no wo network no bububu ni mu kakra nti nka wo dane ho yie ma ye ni a sisi ade ye nti me na wo kan nyina na twetwa si nti minim se obetumi asan sisu bie mu a okay there ya can you say poor adulteration petrol na anase diesel na the kerosene afra because petrol no boy the kerosene no for petrol kakra bia na or the kerosene no the afra na or toma drivers anase consumers basa na say wo car engine and I happen so the possible so could be additives and I say many board man or the car petrol no ho a etimi boa ama o car no benefit na etima contema ma na be musi na credit fit to aba afen so e ma o car mi consume bebre na eno no na ye hu ne se species e coin na ye complain about omo manganese a addictive e ka ho no omo add bebre kuma ha amanfo car ene omo engine basa na ma o car no
engine plate no brown I say actually and I saw plugs no and also every national I say na the car for brown and I think so no issue of pump adjustment machine no ye mmemme to 200 cedis ye bugu ma mi two car ko hani na car asutu fuel it is any man na cost was some selected fuel stations via drivers na aba ye officer be company akire ama yesu ye di akire akoko ye nhwehwemu ehunte ampa yes any man no cost na ya report to ama NPA because upon na mra mo kwan say downstream petroleum sector no omo regulate na come on no ho bom ho mo de ma de feso mo ye hwehwemu na you say hwehwemu no omo ho kan wo form nti ye so mo kan mo so man kan mo dia and I hear na ye ne consumers ne ya kan bom na yetimesi omo e court. Okay, all right. Now when yankrofo bi nso ama omo a lodge complaint e dia mamo a enu ntina mo kasa na mo na mo yes anhwehwemu no. No, you don't have to pay about your officer biology complaint. I'm afraid today I could issue one said your book and I afford the case in the NPA for say almost because I'm number to me on bit me sanction. Now almost now the confirm me or confirm one almost me as so I'm at the necessary sanctions no but I said or more issue mono now we can work from. Oh, okay. Because that is about the for it no. The one in the or town there was from New Year. One called no Panaba. No Cobaca will be a crossing the home. Then so now, who say, oh, but you know, and I fast my town of Messiano. Okay. And I saw other city and what town or not the Papa. And she said, Biano, or more yes, and now you be more a Mamuta, said Yamu, not Yapa, a sample bit from a tank. Now, all the acquired testing will laugh into Ukonate. Okay, enti wadaroma me driver ni na me tie nkomo yi na me pese me hunu se nkrofo yi fuel no contaminated only be before fra be fremu a me den hu anema be mi nsa be mu wo edi kan ye car na be jeki e fe bi ayi the knocking effect o se o engine what service car plus bi aye but o stack car na to the go be the addition kakra sana aspack ya it's an indication say fuel na the quality no form and I think so no o kwa utia accelerator no so a they can say gas no utia so a charge na pack am for speed amawa just fuel no so no ya contributing because nam say petrol no accelerator no utia so a benny na pe piston no na pushing na ma speed abamu no your contributing na engine benny fast because so be tia so a charge na accelerator no it mean apeke so say for manual car uchendi na what accelerator no so a eno so obebre nti za na ma we na our plugs go say obe spark no obebre accelerator stack obebre na plugs no so kama na no so say fuel no contaminated but ade ba ko a na ma drivers so mu ya advice on we say fuel no to one place nti ukoto 50 cities wa ukoto 30 cities wa ukoto 40 cities wa e balance of 40 you my who fit of the three places na koto no obufu na enyo pa but also ni na one place the people dey and e cost straight the two go say ampa na auto ni nanti ye test no ho net ni aboa nti sa ne mama boss you no e be mo so say ampa fu no mo quality no e wo fo yera ma ye na ase ne mfansi ha no mo bibie ne e be san ba wo nchen bi mu. Okay, nti abusunya ya ni wura Samson Ade, where Director of Research, Pricing and Monitoring Chamber of Petroleum Consumers Ghana, COPEC, and any between Comono, Frempon Enterprises, also saying control say we be na promodia to hormodia amount, and saying provisions no, the hormone also over tuning na wanga beni seja, what it's in the end so, and into koto now kotonwa, also so be nyam faso, now when you busiano, modia dandam, ho kama pa, Frempon Enterprises say. Wo provisions no they are all beto na odi akwakugu efie ye wangasa wo de personal groceries no ne a wo beto akoton no ni nyina ne brane ho na untimi enhwe mpraprachi kama emfa ema Frempon say our mackerel wo ho ahodo de wati din ye papa bia no wo no ma wonsa ebeka bia no achi nso eye tin tomatoes no o ni nyina bi no so bebo local rice perfume rice
wo bag mu nketewa kɛseɛ ne adantam mu ne nyinaa no asoroto kɔ hɔ na kɔtotɔ nneɛma nyinaa ɔsan so tɔn drinks paa drinks no frimpon anɛs hɔ no nea wopɛ bia no wo nsa bɛtumi aka na de akɔkɔdi odwuma frimpon asan ba bibie ne nkrabata ne bi ɛwɔ kane GN Bank dan kɛseɛ nim ɛwɔ mobile akyem dan mobile hɔ no mu a wobɛfrɛ no 0244897525 0244897525 ɛna 0242111236 0242111236 ɛna 0206473953 ɛyɛ numbers ya bɛfrɛ na Frimpong Enterprise atimi agye wo soɔ afei Pepiasia Mpadu Enterprise ɛso sɛ menka nkyerɛ wa no pɛi sɛ cement ne deɛ ɔno ɛna wakɔ captains band na empotemo ha nyinaa wɔtɔn cement papa de ma ɔmanfoɔ ne nti yɛwɔ Gasem Super Plus Super Cool yɛwɔ Super Strong ɛwɔ hɔ Iron Rods no so nketewa kɛseɛ ne adantemu bebree no wɔ hɔ na doa ahodoɔ bi a wopɛ wo nsa ɛbɛka Strong Marine Balls Roofing Sheet no wɔwɔ ahodoɔ alusen galvanized aluminium IBR ne IDT ɛyɛ ne de so bebree no akɔ hɔ no ma wo nsa bɛka bi binding wires wire mesh head pan shovel ne nyinaa wɔ bi yɛba no block machines no so a wɔtontɔn bi wɔsan so twa blocks ɛwɔ hɔ ɛfiri 4 inches kɔpem 6 nsa bɛka bi ɔsupply nweaboɔ ɛna afei quarry dust nso so ɔsupply ne nyinaa ebi na wogyina hɔ no na wotɔ nneɛma no a yɛwɔ cars wɔ hɔ a baabi a wokɔ bi a yɛde bɛkɔ akɔgya wo ɔdan boabo kwantempɔn so wobɛhunu yɛn ɛwɔ Akim State Junction saa nso na Jubilee Hospital yɛwɔ mo nkyɛn hɔ New Market ɛno no ɔdan kwantanum yɛnoam ɛdi animhwɛ Akyem so aduro yɛne Apiani Junction ɛdi animhwɛ Akyase nso yɛ ahwene ase mepakyɛw baabi a wowɔ bia no wobɛtumi atɔ bi na aboa wo 0244 166937 0244 166937 0208 299115 0208 299115 Pepiase Ampadu Enterprise so ya dansifuo nyinaa danfo afei Mass Energy Gas Filling Station enso fele yen cylinder ne de ama yen ebia na wode no asa adwuma a woyɛ ma okwan ma nkoye ne ntentem wode ane so obeto mo ahoma mu 0532 929189 0532 929189 0554 391610 0554 391610 ɛyɛ numbers ya bɛfrɛ ne atimi agye wo so kama mepa kyɛw yɛyɛ free delivery nte bia ɛba wode yɛ nasa ɛna wayi asi abɔnten yɛba bɛfa kɔfɛle ewia ne asa de bɛsi baabi ɛfa no din adwoda kɔpem adwoda yɛyɛ adwuma a yɛmpɔn mepa kyɛw da bia gas wɔ hɔ yɛ gas no so yɛ heavy nti gu cylinder ni mu a afebɔ ɛyɛ na wahyɛ ne nso ama yɛn ufiri ɔdan ɛna ɛba aboaboa mepa kyɛw yɛwɔ wo nsa nifa so ufiri aboabo nso na wokɔ ɔdan yɛwɔ nsa benkum so otra rice under yɛwɔ washing baby wɔ hɔ the next ɛyɛ fitting shop yɛn ɛne yɛwɔ hɔ no saa nso na wofiri the other side no so ɛba ɛno nso so no ɛyɛ ade a otra first one na second one no ɛyɛ yɛn nia ɛyɛ na wahyɛ ne nso ɛde ama yɛn yɛde wɔn ase papaapa no pɛ yi afei snetifoɔ se yɛn ka nkyerɛ wo sɛ tenase ya ne plane men wo saa dabodabo awɔ proprepre no ɛmfa mo mɛtete yɛn wɔ Ghana ha me ka kyerɛ wo pɛn snetifoɔ sɛ tenase ne plane ebia mɛwu mienu nkwadaa mienu no we many say snetifoɔ bɛboa wo amwa yɛ saa proper planning no ɛne nti wɔn hyehyɛ ne nie wo bisa sɛ hwan na betumi atua snet wo betumi atua wo yɛ kuani kura betumi atua me nso betumi atua wo de ane sɛ ɔbɛ dial *711*9# wo no okro no o snet contributions ni na betumi atua wɔ hɔ ɛwɔ wo ankasa wo phone so untimi nya nso a wobɛkɔ yɛn office na yɛtimi ahwɛ ayɛ ne kama ɛde ama wo ɛne nti yɛmfa ho ne adwuma a woyɛ nso betumi atua bi ɔse me pam nkrɔfoɔ mpaboa metimi an wobetimi oyin nso sɛ me yɛ kuani me kwafuo metimi me pa nso betumi adwuma bi a woyɛ no nso betumi atua snet contributions no ebi ɛno akyi ebi ɛno atuatua onkwakrɔ wabom omere wabom abrabɔ ne mu ya yɛ den de ama wo a ɛno a ne sɛ wobɛtwi wani akɔhwɛ snet ɛno na ɔma to ne din sɛ old age pension benefit ɛfiri 75 years ɛkɔ no wobɛhyɛ ase adi wadeɛ nkakrakrakrakrakrakra nea yɛka ne sɛ yi a wabɔ me mfii taduku a wotie mie no ɛyɛ wo daakye fa ne personal ɛno akyi yɛsan ɛwɔ invalidity pension benefit ɛno no ebia woyɛ snet contributor
na wakra fie sɛ utu kwan aba unfortunately na the unfortunate si ebetumi ayɛ ka akwanhyia yare ebetumi aba bibia betumi abubu egu hɔ ana bibi betumi asi kwan a untumi nkonkɔyɛ adwuma biem sɛ woyɛ SNIT contributor obe fall under sa invalidity pension benefit no yɛbɛhwɛ wo akɔpem sɛ wobɛwu ɛyɛ wo daakye fa ne personal afei deɛ twatfo ɛyɛ survivors lump sum benefit ɛno na yɛka na no pɛ yi wonim sɛ wo na woyɛ breadwinner sɛ wo ni hɔ abusua no bɛyɛ mmɔbɔ kwaku ananse ɛwɔ sɛ ahoɔhene nti wogya bɔwerɛ sie sika na daakye wonni hɔ a wo ma no wɔn mu ani ntutu angu wɔn nsɛm yɛde wo sika no de bɛhwɛ wɔn ama wɔn atumi abɔ bra abɔ ne yie yɛfrɛ no survivors lump sum benefit ne nyinaa wobɛdaale star 711 star 9 hash ɛyɛ wo daakye fa ne personal wobɛtumi nso ate wɔn ahoma mu 0302 61 1622 0302 611 622 fresh net for ɛyɛ wo daakye ɛne nti fa ne personal na ɛntumi mmoa wo papaapa Jubilee Hospital sɛ ahoɔmmerɛ ne baafo ani kyerɛ mu hɔ ɔbɛhwɛ ama ho atɔ kama paa ɛne nti yɛwɔ outpatient service ɛno ne yɛgyina hɔ no agye doctorfoɔ gyina wo nan so 24/7 wɔhwɛ ama ho atɔ wo ho tɔ wo a ne yɛgya wo kwan akyire din ɛwɔ sɛ yɛgye wo to hɔ nso ne yɛhwɛ wo a ɛno nso saa ɛbɛkɔ so lab no ne yɛakyerɛ sɛ kɔkɔyɛ biara no wobɛtumi de w'ani akyerɛ mu hɔ ebi akwadaa no obi akɔdi bɔne de abɛhyɛ wo sɛ yɛwo a wohwɛ akwadaa no hwene na wohwɛ wo deɛ a ɛnsɛ monkɔ ne yɛnyɛ DNA test mfama mo antenatal care wɔ hɔ postnatal care theatre wɔ hɔ maternity ultrasound ECG scanning machine wɔ hɔ apemfoɔ no yɛhwɛ sɛ abɔfra no ɔyɛ ɔbaa anaasɛ bɛrima ɔda yie anaasɛ ɔnna yie mmarima no nso kɔkyɛke wɔ mo prostate ansa na agyensɛm wanhwɛ yi a ne yɛde catheter to wo bɛrima mu waso bɛyɛ hye wɔ kuro yi mu wogyina wo nan so koraa ne mmaa yi di hyɛ wo na nneɛma bɛgye aguo waso bɛyɛ hye papapapapapa ɛne nti ɛwɔ sɛ wokɔ na wokɔkɔhwɛ wo apɔmuden afei yɛwɔ national health wɔ hɔ yɛgye private no nso so yɛgye nnuane papa bi yɛ no atɔn ne hɔ canteen no ɛne efia da yi atena ase a diabetes ɛne hypertension yi di ho nkɔmɔ dendenden paa mepakyɛ ɔfrɛ yɛn yɛ ɛto deɛ den yɛ running ambulance service ɛne to bɛfrɛ wɔ 0244575799 0241784645 na Jubilee Hospital intimi ɛnyɛ wɔ so sie Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Mahu sɛ mo de comment bebre no ade aba fa nkɔmɔ ani yedi no ho. Mo ma me thumbs up sɛ no noa no waka no awo de obewu aplane. Hwede wobetumi ahwɛ wo mo ɛnoa no waka no mo yenye saa ye jeje ama na ye nkrofo bi de. Me botra adwon so anam anyemfo no mo de ne nam bro no so. Wo rough. Edit nkrofo kuro ne so. Bi hia kwada ne na sisi form. O ma me we he. No hwe wanim to tete nkrofo masa ani hwen ma yemra fia na yemra metin komo we nsun free hono mo ye ne Bismarck Ejekum o aspa se obey assembly member e dia ma omanfo e wo odan nkwanta o fie ha no mo anopai nti odan nkwanta fo ya chia mo base apo mboko de nyame adom apo mboko na nzo nyame adom yenso ye ho ye papa odan nkwanta boko de boko sɛ sisi arma kɔ file awie a mo ye bibia mawie me de meka ne sɛ me de mawie o awie nti o ma wo number wo da bajo han o ye number saying number 1 oh okay nti ye fa ballot we na we ye number 1 mo dodo ye saying bajo say mo dodo ye saying ye bafo ye fo okay ma ne nya ade wo hono mo sisi afa we no eye yi sɛ ne be ya ne ameka no obetimi ate ne yie di ama me. All right, we see a friend Haley Selassie got so no de the free abana message tintin bi no de aba wa ha ye de na say 2 p.m. o de ne ehunu ko mensa pillar 2 ono so kasa de afa maame Teresa ne ewu ne na yi yo no eho ya don say hello guys your friend ya don me wa boabo oboba ne wo kan de no kre papa oba yem potem ha no baba wa bi wa wo du nkwada no won hwe won kwada ne bresa de umbedie kura e ya sem a e din nti e ha adwen papa we nso your friend Jonas Asari Jonah ese o hwe yen di free akosombo onyankopon hwan papa ne adwuma papa ye madem ema oman Ghana yeboa seniority
say happy birthday enkoma Shadi J our school ewo Kibi Presbyterian College of Education. Yeah, that's it. Happy birthday Shadi J. Yesu school or Kibi Presbyterian College of Education. Senior Sly enso so de ne de aba da se. Akrokari Junior Tiero enso so de ne de aba. Shama ba edna benya onso so ye da se. Papa J enso di bi aba. Ye da mu nyina ma se. Ma yensanko na fe yenkonko hyehyɛ nkomo no ase yie. Opani tweben we no ma me na fe yemfa nkomo no hyehyɛ so. All right. Ejebu nyame adom December 19th. Ena ejeba bedru. Ena no yete se okọ for assembly. Ampampa se okọ. Onhyehyɛ no sen ena akwakwakudru campaign no wagusu wa hyase a wo ye. Okọ nso a omogyew ene ho nkomobo yeti o. Ah okay. Obo ba de di kan no. Mechia odan kwanta hini. Na na dwam na kenten the second. Afi na machia odan kwanta kru ni nyina. Na afi machia wonso. De wo kan na kre mi yimiti. Ache ye kakra. Be 6 months mu. Ana mi yimiti se meba. Me so ba be gina. Se assembly member. Ama odan kwanta. Enti band say nomination ni de nanka first no abanom yes beto no October 3rd October ana mzo mtwekwa animu kakra ana ba December 19th yeah intinu we no filing this week ana yes omo friend say ye betima be fa forms no okay inti ye no na me copy ke me de inti once o pick here first come first serve inti me na me number 1. Oh, okay. So far, yeah. Oh, okay. Into akwa ye bibia we afi we number 1. What's your campaign ase dada? Campaign dey ye fiti ase ache. Ache na on say omotwen we ni kwa ni mu ni ntinu. Ase obi an so slow down kakra. Okay. But the same ba date ni ba say 19th December no. And obi an so start ye keka no kakra. Now we are me ma fa me form say ma file me bibia we ni dey. Campaign fi na ekoni nyina ebe intensive. Ebe intensify bibia. Okay, odan kwanta for omunimu pa on. Omunimi se eho na ye wo me. Okay. So what I say eho na matena. Na on say ban say school say ma school there obetu kwan akọ school kakra. Ba wo kokra na obesan ba. Aha. Inti me de eho na me fi. Eho na metenzo. Omunimu pa. Omunimi ba on say ekoba ne say edin a. On say do stage bia. Yeah, ubetimi afadin bi ato ho so say din na be nantia intino obi animu say din no but na ba ne say e bi school din dia na obi ye bebo din a kire obi be ka say na on ne hwan ba ohu animu wa oni e fro say sanity okay nti din be no mo din nimu odan kwanta pa e din ni de ase kokobo no mo ni ze frɛ me kokobo ani din mo din nimu ana say belong kokobo are usu ana kokobo ta piepie. Oh. And yes, on say school sem there. Uko school a bibi kakra bia na ya two din. Enti a school I'm say prime class 5. Oh, okay. Class 5. Yeah. And as I din mi nyan. Nyan sa kokobo no. Sa yeah. And who hodi ya di wie ye. Maybe abekobi on say school so maybe abekobi a utimi hia o meet e wo ho. Inti me mate bi wa me no start primary school. Me no makwa university am we nyina me ni bi. Oh, okay. Me ni bi awie. Okay. All right. Inti for now no wetimi akwa awie university no. Me na why your service ana me me teacher ni. Oh, okay. Inti me call study leave. Oh, okay. Inti no. Afi ni ya post here. Oh, okay. Inti me wo sisi am wo dance school. Oh, dance school. Oh, dance ni high. Oh, okay. That's fine. At what point and about me say I mean family who nyim na assembly adwuma me so me konko ye bi. Okay. One say ban say assembly members are I have first no. Na koye mpanifo obi a wanyini anase bi a obi a obobra kakra ye hu say bi a watimi asifie ana sika kakra won nsem ene gina. Enti no edu ba bi ana ye honorable Dennis obi age. Okay. E bai densa. Obaye no ye be hu say obaye changes bibiri. Ana changes no be ye hu ni say school kakra wakọ no. Ana boa no. So what I say man be changes no. Enti me kai say
mete sɛ ɔnkɔ bio no me ankasa mekɔɔ no metu anama ɔkɔɔ no hɔ ɛne ne kɔdi nkɔmmɔ ɛna ɔkyerɛ me sɛ ɛyɛ good idea because sisia ne deɛ assembly ne yɛnkɔ ne sɛ first obi baakɔtena hɔ na sei na kasa kɔ wontumi nka bio wontumi nka bi ɛna ba no bi a wobɛtwerɛ ne adeade na akɔyɛ problem aha nti mene ne di nkɔmmɔ na ɔsɛ nice idea na mesɛ okay fine sɛ ne ɛduru hɔ deɛ a na sɛ wonkɔ bi ma mpa deɛ a me nso mɛgyina so what I say because school no yenso ye kubi aha ne ani nema nti no mehu ne sɛ bia metena ho na bia obi beba ane sɛ bia nipa no onye nipa o nipa de but hwɛ sɛ bia obɛkɔ office na bia sign ne ade bi ekoye problem ho na bia asɛm ye bɛka kra wa ante ana bibisa na ohu yan sɛ ese sign ana na ɔkɔ tom print enye ɛwɔ sɛ wonso wutimi yɛ den wutimi use educational background wutimi busa questions ɛwɔ assembly so what I say wonso wutimi make much impact ɛwɔ assembly so what I say nti me hwɛ na me say no ade we de mekɔ metimi so ayɛ enso ɛna ɛma wate asimu a okɔ all right nti uyi sɛ opɛ Odan kwantafoɔ enya saa competent representative ɛwɔ assembly hɔ no a den na da wakoma so a Odan kwantafoɔ woyɛ ma wɔ mo a wo ani bɛgye paa so ɔkyena kra woni hɔ no yɛ bodin a bɛka sɛ me so ma bɛyɛ bi di ama Odan kwantafoɔ okay sɛ o ka sɛ me bɛyi anasɛ ma bɛyi no o bɛyi me bɛyi okay me ɔmo ma me tumi ne kra no ma start ya me yɛ nneɛma okay ɛwɔ kro nim enti no minim sɛ bia o ma me kwan ne bia ma bɔbɔ kwan ne de da hɔ the first one no on sɛ o hwɛ kro nim a nzu otɔ enti erosion na take place okay enti me start sɛ me construct foot bridges enti ma hoɔden metimi yɛ 6 okay all right and 6 ne so o hwɛ the number of people a serve woma obowa bintimi nka enkyerɛ so what I say emrewa nkokrowa nkwala school for ne ade serve obi a enti me fi hɔ no ana wo hwɛ oba Odan kwanta public toilet wo hɔ yɛ ba kopɛ na toilet na wo hɔ no na ekoyɛ sɛ du ba bi ne esum aduru wom kane ani so enti me kɔ nipa na wote hɔ no ana me ne ni kodi nkɔmɔ no wo kyɛ me sɛ de wote mu ani esum hɔ ankɔfo ba no mutwa lapade bia mo giska nso wontimi nyɛ light wana me sɛ okay sade a ana mɛyɛ ti me kɔtɔ kanse wires ɛna bulbs me to nso ma me to okuro ni ma me pese sika eba kuro ni ti me to bibia okuro ni ana me ma electrician koi ɛna ɔkɔ ya bibia nti ɔya na me hobby okay nti utie nkɔfo nkɔmɔ mu di anipa ɔbɛyɛ we dia me kɔnso ma nya ni daytime me yɛ ne bɛ 5 mu hɔ okay nkɔfo ma anipa de ɔde yan fan tunche the second one ɛnso yɛ wohwɛ school ɛwɔ nkwanta no say every year bia ɔmo tro bi isi a yɛ ntro bi wɔ nkwanta first ne yɛ tro Odan ba sisi a no mo de center ne bia ba Odan school nti ɔmo konso ɛyɛ de ɔmo bɛfoka all right nti ɔmo fe PTA me ko bi me tie ɔmo kasa ɔmo kan hɔ nyina nti na teachers no ana headmaster no tie ne kasa ne mu a ase ɔmo hia mo akakra okay nti me nso me yɛ sɛ mɛboa bi ti me boa transportation so transporting kwala ne nko ne mo form mbra all right ana eba ne sɛ nkwala school for na nkasa nso a wonso obi wɔ hɔ a ho kyerɛ wɔ hɔ ezu otonso form eden okay aha nti no obi wa na bia ya pam no sɛ bia printing fee your friends and PTA dues nti obi wa na wa frɛ me honorable me ma akra o honorable say printing fee ya pam me ba say na me say okay nya hwe na ma free school mu hɔ me one teacher wa na ma frɛ na ma busa na say wo ya no kre na me say okay na ma nintinem ana ma ntro exams ni metua na ma kutua ana afi so health insurance obu wa say ne health insurance ewu ne ba de ɛwɔ sɛ woyɛ na ma yɛ nti ɛno kwa health insurance ma nya kwa metimi yɛ nipa bɛyɛ 10 ɛdeɛ ana asa deɛ so mbo kɛse a me ne dam akoma so paa yɛ sɛ ɔmugu yɛ kwan wohwɛ cars a American 10 tire ɔmu tu wɔ kwan zo a na ɛfa baabi ne du a metimi tena ho din nti adeɛ we yɛ tena ho ahwɛ sɛ bia car mo nipa ansa because Ghana de ato wɛnkyɛ mansi a ɔmu yɛ ntu bibia ho anamo na me sɛ okay me ne me tim tena ase ɛne yɛ dwendwene ya na yɛ sɛ okay saa de a ɛne yɛbɛkɔ ɛyɛ highway for hɔ na hɔ no wokɔ hɔ saa na ɛnyɛ sɛ bia da na wokɔ hɔ na no na
dia open ne dia ma Saka. yeah dia hwe ne beche na yi kese pa so bi eba awokru ni me last year ye nkwanta ayenya yie bi o ana me so kisada na me ankasa me ko me sim na mako because rope no nya bi o ha ba bia age se bia ukọ Accra ana se tema nti me ankasa na me koi na me charge me konya bi rope ni bi nti me to 30 years ana me de ba nti ba ni chi mu tere eni yedi gu kwan nti me ba o dia ewo dan kwanta ho no ama cars so anu edu ha na ato ne bo na ye wo na oyeye me ana me because last me ne ko bi ke ba ho ye hu se na exercise ko mu me ana me oh okay any why are there ayi amukachi wutia I was so to me to be to ayi animu ha I was so to me to be to animu ha no mo the we are cars nya no mu dimrika fa ye ha no enti ye nto aso all right enti before I meant to rope no it me record cases 3 car boy bonkwala mi no and a ball mame ba kwende na me ankasa me ho na enwume na ye bi as 1 week bi wo ho na car ball mame no as na are ho ba se ye to edi rope ni be gu ho ne de menim etwa se bia obi ne be frɛ se bia car ball ne bibi dia na kotre bi won kwanta dia ende menim ana me so after say me di rope ni bae no me ta tena kwan ho aha me papa man bi o fe na large ya na fidie o me ta tena ho pa first na me ni secretary ba school se mdia ma me twem ho kakra aha me ta tena ho me hu se kotre kura no e bia ka afa no me nim se bia wo wie na obi lines ni tuma nkwanta fo mbe frɛ na o madi adanse okay ana afa nso o ba kro ni ma street light on ma kro mi ye fe aha on so say security enti no mentimi nto bob e ma odan kwanta de me ade a menyeye no menka ana se mentimi nya no menka enti de e wo hode da no Denis Obi Ajay honorable Denis Obi Ajay at the by an extension of street lights enti ebi wu a metimi repair okay bo wa na dum ba ebi ana ya lose contact ma fa mi ankasa ma fa electrician na wa ye so ni mi bi anso ye cost ubetia sika ofupo ba ko a se aha ntino sa nneoma ma boso kakra yi ene nneoma a yankasa ma ye okay we no ne nneoma a wankasa wa ye but me pese me question no was edie ben pa na watena se yahunu se we ni nti na me pese me ba begina mu na ye to aboma me na me kokọ kandema odan kwantafo na se me kotwe bre odan kwantafo okay enti eno no me start with education so no education odan kwanta na sen ye BC no as a performance no e wo form okay all right ana me so ametia me teacher ni ana me ni nneoma o ye ma teacher ni a e be motivate no ama no o ya de a ondi ni yam obe fi ni pem ayade no do yetua ne ka de but community ne de na yenso ye be ye aboa teacher ni no was me kai tamale na me started my lecture okay that was 2016 right aha onya mo bi from parents na unso unkran ama oye ba asem kwanta no ahwa na matena mehu se bibisa no ede ekoso enti no teachers ne ba mo na omote woda ana mo ba so ari ase enti no me hu ni se teacher ni ti kurumu ho a obetimi kwa ye extra classes ama nkwala nti mafato me wo se me ba ebi edan ana efie bi eni nipa ne be kasa ebi abe 5 rooms e de be ma teachers and the teacher ni ba o yeah community many always with the chief okay and the elders in the community say if you yaje omani betu ase teachers ni so betu ase teachers ni metena kurunim no mo meboa extra classes bi kra na yen me assembly member any elders no okay fine yen twa sika bi nto ase sika sei ya de beboa teachers no na bi extra classes bi anoma ye na afi na ahwe performance no enso eko ana afi nso mi hu se kromo won so na bi a omatro BC abana ya wode akwala bi saade ni bi nkoso anase bi teacher ni bi ya wode no okay saa bi nkoso enti me mafato mo se me ba saa no mani nyina no ebe koso okay so what I say okay fine na matia security nso wo hwa light hu hia
ɛna bobs no sɛ bi wu a ɔs assembly hɔ no bi a yie ni nyinaa no mutumi nya bobs bɛ 5 nti wo assembly member ne yɛ de ama bobs 5 nkwanta so pa ɛnso so nti mi ma yɛ sɛ me ba I will just write to some NGOs any corporate bodies so that say ebi omomboa yen bobs e bia omtimi de be 20 brɛn a ebetimi so aboa asolve problem bebree. Alright, mitimi fi ho na maba sanitation. Okay. We uba odan kwanta ye refuse dump ye boiler san ye frɛ no twi kasem sumina yeah ba ko pɛ na won kwanta enti hwɛ sɛ obi ti amanfa baabi sɛ bi abotikwan so na ɔso boiler obetwa lɔre kwan mu ɔba no bi betimi ayi atɔfom ho na ɛbɛpra sɛ no ɛbɛde da kuro na makuro ma efi enti me ma yɛ sɛ me ba I will just liaise with assembly sɛ bi a wo de saa tank no refuse dump no tank no obɛma yɛ ba akokra na yɛ de asikuro nim yɛ de asi amanfa foforo na ɔmo mu fi hɔ ba no so no ɔmo de boiler na yɛ de agum ana sɛ me ankasa no me provide mini dustbins no asi vantage point na ɔmo de ba no ɔmo de agugum na afei na ya penkofo bi a ɔmo so bɛyɛ de ɔmo be hwie agum sɛ zoom line fo hɔ ɔmo na bɛyɛ saa adwuma no ɔmo so akɔhwie agu me boiler no. Okay. All right, since we mu nyina yɛ nhyehyɛ ahodo a Nyankopɔn yɛ wadom na o manfo hu mmɔbɔ no de tumi ne ma wo a wo bɛka wo ho na mayɛ na aboa wo mo ɛwɔ akyem odan kwanta. Message we nu a wo ka no koka kyerɛ wo mo a ya wo mo som. Oh, omusom. Wo gidie sɛ 19th no beto aba ne de ama wo. On sɛ yɛ wo baabi a so a obi agidie wo. On sɛ obi wo ha ɔno de ne yɛ sports. So what I say, it is bia all the sa message we kwa na wo just sports wo ho no ma. Onu hu ni sɛ wan ka ne de nti bia aba no kra no elemento. Nti sports nso de wo ho. So wo hwɛ a odan kwan the whole ha say odan ha. Player with me ball Premier League of your odan kwanta. Eric Nyaho. Me nim sɛ bia what ni din penya. Okay. Yeah, nti your talent be bre on kwanta. Ya start ya ne cha sɛ me ye PE teacher, physical education teacher. Oh, okay. Aha. Nti no say be a scouting near there de be hyehyem me ba power me decide me mani nyina me put in place am I so akoso. Okay, all right, na me pese me hu say yes ya agro be so efra no pa e na wo ka kire o mo so o ma so mu a wo hu no mo anim ne wo mo reaction say ne ma si ko wo ka kire onkrofo no a ko onto abo no na no mu di nkomo no a wo ye sure say o mo de 2 minutes be ma wo December no no say about we say ni de obi eni ho a ukose ukoye campaign a kire na obaga jo say bia mentoma ya udi nkomo kire no uka wanu asem nyina kire no obaga say okay yate and already no omunsu ni mo modern ba wo body da okay aha nti obi wa ukọ a otimi ka kire say o ma wo mi o yes obi wa no o menkasa menim de wo ye okay anase menim de ekoso aha nti no sanete okay. All right, Mate, mama na me boafo ya na fe me samra wonchen biem ye bekọ ahoma no so na fe questions ahodo omo wo ho no so no timi e de abrayen. All right, Efin Kansan Attack Roofing Company se me kan kyewa na pay se ope nchensen ho niam ahodo bebre no a ye long span roofing sheet product. Sanding seam self lock ID TIBR. Sizes no so from 0.3 copy 0.6. Standard roofing sheet aluminium alloysine galvanized colored rubber. Accessories news your red caps, rain gutters, valley gutters, side stream, and our 14 and 8 feet. Colored nails, wire nails, and your roofing nails. Your China techie and a German metal doors na wooden doors. Me pacho eno no obeko atim odan yane Kia station the dear mhwe wudwa kese no achi ho sanso so and a old CMB Kuku warehouse and also tema ubehunu yen ewo ho. Yes, science we trap blocks and no Intiama Hotel Junction, a ben ash foam depot no. We patrol be free transport to Koso Hall until near be abetono, baby I could be I look like Jow, I yen sika. Within 4 days, your better delivery the amount baby I will be at 0245 979311 0245 979311. Minim say unim abrantie boogie down or so ma wo me ba ho. Yes, boogie down so or chiao na eyewa na oko ewo ho. Ye duru odan kwanta unse ye kwoto aba na ejina nkrofo bi so ya wu hu o ka front runners no ho. Okay, obobo question we dey
anka me pese anka buanka samba be conducted that survey no aha se bia o kan ha we be ka se bia ko we do dwena numa na se bia bibisa nti bia buanka samba ba na mo be conducted that survey na mo be hu se e bia enipa so mesi okay ha na bia odi kan all right Mate, I think so ma ba hokra ye news for ne ba hodo mo all right nti I say good morning Obi ye from me boogie down me one crying kudos and come aspiring member our ward dan kwanta Asante Ebenezer aka Joe Labito or say monto abano massively emfama no na ono ba na yo yate we so say good morning Ahenkan FM u show no big na utie pa na ubisa se daben na Joe Labito enso so ba ha Joe Labito obeba why I see all right we so eka musie no ane eka se ne boaye den no so kire na adwene dia fa ho but unfortunately wan fa ne din amfa anka ho all right ma yenko dan kwanta sisi a na ye ne hofo no so enkasa kakra ye ba cho wutie en wo dan kwanta opani aba be kire ne nsem mu one mu anete ho ona wode ne nsem atom anim se momfa tumi ne ma no na mudi tumi ne ma no a obeka mu nyina mo ho matimi ahwese impuntu ebetumi akoso ewo ho ye frɛ no Bismarck ejekum idin on so omudi nim ne pa ene kokobo udi ni ba bi akose free Mr. Gawan taxi driver staga yente o obo ba na we ya dumo na so obo adi adumo wa ebi en chaka se koma onabo amukati o samba ale tansu no bu abu mama ye de na pa suppose minimum kwanta good pa kwanta foi muji mwani o mamu ni mu wanu fa ni ye pa oni mu yo babu ni ye oni mo beti abo kwanta man kwanta fo mo sempa okay staga ya da sibibre me pa chonso betumi aba 0201 94445 and 0554820910 odo de beba udin be bi akese free me pa choyenti o lajo me la venu anase lezo me fio dan kwanta efeze ye beto abana mano ba ye kronu e ula posh e o kronu vivli le ba to no se ge ja se den o be ya fa ho okay wate o da no ye be ma ho all right we say good morning Ahenkan FM kindly tell honorable Kakabo to do something then PA at Odan Kwanta before okay. I say PE teacher no I can or say Odan Kwanta for it to me a benefited free so honorable Asante Ebenezer Joe Labito munyadi amoye ni Joe Labito ni ha and Timba send the message di ama Joe Labito amani mransa why na munyadi amoye no 0201944485 0554820910 ubetumi abem na do dia beto aso na fei ya hwe asan ko yenu abem ma Bismarck ho nya praprechiri nia yenim sa assembly abato yi omo ye no NDC MPP ade na kasa so kran kente sa anso so sa na omo ye no odwen ho a wonti ase ada na mo ye ne sa anyways udi ni baby akase free Chairman yintio Ebajo yuni abema na wakasa bibre na tede na woka to bibia as NDC MPP benye politics asempa yuni abema nsemo woken nka udize wo se to abana because o wani so ade obedi be board an kwantaman dimira me ka jan kwantama se ya obi antuna ba man business na ojime eye ne mapa ento ade densa ayene so na adentina wo kan say enye party politics pa adentia wo ze ye odara no mpate mu ane de MPP ne didi adwuma ma udi MPP ni ko gina ba bia ze MPP ni leza wo dize wo kura na ena mo MPP ni bi no nti MPP ni ntimi ntwero ni din kura no ye MPP ni so ni tia odam mpate mu ane ye ko no ene mo ne mame na wase
Me ba to di maybe akase free. Your friend Mr. Finn. Chairman intio. Your friend Mr. Finn, make us free or down one. Okay. Me person me can be kapa me colleague honorable. Me pacho yitio why wadaroma. Or no one because why you might be. In fact, one master plan why any public guy no be king is the American. Then you now can say your politics in the acquire one way. Then you not same can about this time there. As a member the best system and your market. And I mean you are an important person or no one why you're very intelligent. I will be an hour or changing and you might do quality. Yeah, probably will be near the enemy. Yet a political issue in a probably be near your mind. At this time, the answer may fight for me. This my journal. Okay, yeah, chairman. All right, ample for bright to say and chiao emfa emano. All right. Ample for bright angels on this week. Yeah, more than we are on politics or had yeah. We say good morning, Titi. From Kufini Mo. So good work done. Oboba Adwuma da sibebre. All right, ma me sam refi ha no mo. Na yen konko wrap it up yen komo no. I don't know. Mo hono mo san so na tie. E party 7 MPP NDC na mo yen ho assembly no. Okay. Yeah, hona kwa se. Se o badwuma. O boa krona. Okay. Na obinzu na machiri. Na ono so to ayampia. Because ye hwa se wo aye wo flyer na do hu ni se wo party A o de sa party A no e colors ana ne omo flag atoso na me ma ye me de ma fa party bia flag antoso na o campaign message ni se we de o NDC ni nti me ento aba man enti wo nka nti obi aso NDC ni obi enu obetimi aka se wa be ka chen so NDC ni NDC so why would they go out na mo kwampo kure asoso mo nsa na ye de mo ba na obi a ya so ne nsa de na e ba so wo mra megina position de ne papa mu a ba asema wo kan de ase ne una tikuru mo me ya so wo nsa nya ze wo ngasa kura unni adwen de den unim de o pesa obeye so ade ase me angasa na me ka kire me ho se me ba be boa kuru no na wo de obi na aso nsa se bra begina se me ni we ya fa ma me mfa we mra udin ba bi akase free Chairman intio. Bajo, yuni ala o holu mno kata no. Udi je wo pa se e wo so bidin gwanta man because uti ni se mo kana. O wani so adi hu bibre de makuru ni. Na yuni ala ase amanfo be se o mo di enema bi tare no. Be bi o ye ndi ni we je le. Na o ye ndi ni a onye nipa. Ana me kana. Eh, na mo so kra. We aseme ma ba emfa ho ni be bi nipa no. When you follow a party, you want to be more good, and I know just by force. You have found my medium. But if you any other man there, where they are on 1 year to about a month, you want to come to me. Mate, yeah, that's ya. Me who in time can me transfer me vote to the bar, come and farm my hat. Now, Sadia Motowa more children, ya children say, baby, you drew 21st century. Sadia and a chum, what the MPP for MPP for more your down, I drew, at a tear drew. Tete had the MPP for MPP for any money. Minya. Me fancy on some we catch one so me near my neighbor I was some I'm sorry so ne fiada okay oboba ase kasa na me kan ni nyina akuafo be kasa mamo mu din akuafo akuafo on so hwe odan kwanta kuayo ana ye main we aye source of income we the be chairman for the protocol be din na mu ha odin ba bi akasa free. Hello, Baba. You're from Gideon, Mikasa Free, Mranquanta. You patch into you. I said the air course on a permitted program near tough. But I said, you can be a platforms to say, party be associated with being sir, Eddie Bami, who say young can ye. And Quanta Hono, me who say, a bit my Vimakase, Obiakoja Yokasa, we end this in and I say we MPP. Ebi aspirant be Casem, aspirant be me, who say, we a party. And as we free party we neighbor. By me who say encounter ako jembe because we NDC nina MPP aso be sent have been say ako baby. Me who say at least party be answer on the stronghold. And I mean who say MPP aso be answer. Mokasi aso be said that. Eno ya eno ne ya wadwen kire enti no kire wadwen se me madwen kire ni. Why? Aha me da se. Udi no bi akasa free. Hello.
Yes, sir. Teaching Catholic. Me patch you into you. Yeah, I tell my our animal. When with the Tamati, no bomber half a senior trail. In say, yes, I have too many people, not tell you. No boy, my material demand to rewire my own. Yes, yeah, that's. Yes, I honestly didn't have a shim coffee mo. Say, I don't need him home. Oh, okay. All right, for a new secret, yes, also. Nameka Bibia for Quia phone. Okay. Over down quanta Quiayo and a source of income. Yeah. Quia phone is almost what Damakoma sopa. Say, Ubenya Sakra, I yet a fool also, a problem. Oh, quanta. Cause one yard assassin, my titi moon. Say, morning you, and you, already. Nisika is watching, and one watching. Inti my say, Sameba. There was some corporate bodies be on ma. Okay. Actually, letter come mama say hombre boy. I was a new man who yeah. Inti na me so medema no sinu. The make chair or quanta mine say omunya gidi o me. Okay. Say me ba no. Me man say bia me kwakotena baabi. Ana me mabesom me tena kuronim. Was wo hwe odan school nkwanta ni odan school enwa bia. So what I say bia wasamili BBS wasamili member wen yes o nkan wote ene sa bi ina member be me de kurumi na me betena abesom me man. Okay. Nti omunya GDA e wo me mu. All right. Yeda sibebre enti na ye ne enua be ma base market kum ena twetwe nkomo ne de nkomo twetwe ne so de asi. Ene 21st century memwa obi a yaso ne nsa. Embe kan kiro se to abama no na ono oni mo ho anko anho ne sere. Enkrofo ya so som nsa aha sei aboabo ha ne ya so ne nsa no obewe ahye Yesu din anuonyam yesi ye beto aba ni bum obi a ya so ne nsa de ne ko ba bibia ye beto atia no nti aboabo ha why ye so wo nsa bia no ebetimi anka resign because obewe retro bia oboss no kra ye mbehye no enyo aboabo nko a aboabo no mo ye den a mukachi okọ obiriki 80 no as assembly member timi bu adwuma na wadane MP a wosi ye kwakotu no akofa hwan enti mo aye so som nsare muntu mo hofo wan kasa kra no you have to get some conscience say obi so me nsade me abayi eya wo de e no de uti ato kon ho wono boss yi na mbeko fie hwede amponkwa mi ensanie asase ya ensa abusumi ya san ensa ensu hudu a mo twa ye ho hia mo nsanie nanano mo die nie mo mo twiriri na mmegye trada asona agona oyuko eni bretu adua na eko na asachi ni ase ne ensa manfo mo mra mmegye nsa no na mo nyina ya kya gidina pa ina na kwaku ampofo wo nsanie ina na ya agye wo nsanie na kwadwa ase brabegye nsa no na kusi brabegye nsa no akusa brefie ku ampon wo so nsanie nananum seme fremo a enye boni bi ye nya kwa ho san ahoodin nyansa eni odo ye pebia mumi yenye bi mo nsiro nyi nkyere mayen mumi ya asentre mo masabi oyare boni bi moyen mo maye nyama ne mo mi ye ni mfra mo mi ya so nsi mo me ye nwu awiawuo mo nhyira de obenya no ami ye bi adie obi obadwen ye ho adwempa no nananum mo nsrema ne bibia nko no from mo nsiro nyi nkyere ma no no nipa bonifo a ompe ye ye ka ne nko na nkia no aduane aboye obi obadwen ye ho adwembone die nananum sremo ara obi ntonsa emfa nhyira ne busuafo mama ade eni nye na wia kete na adwembone emonitiri so okay nti pa cho harmony e de ene de no so e de AC na fe ya so I'll see a better day. Always a day for corner, job for one corner. All right, I didn't hear this here mona fe nyankopon ya adom ya beto aso Monday hwe ho so yie na ho amasem ya de asede record ya ma udi ankan kwame yebo adwempa hene Kofi Mensa Kobi K Billy Man ofreme obuwo ba ofori amanfori ye koyie
wo ye number wobɛfrɛ na wabɔ yaba so nyanko yie na wadaroma watwe adwen asi so no wate asese nipa na efom nipa na de che Yesu ama ya wone da se dwoda yenhwe hu so yie kwaku enim